no vitamin can be we no cafe be animti upe soya banana ana choco strawberry ni nyina da ebi ebomerafo baby atontontonta no de ubowura ha kase vitamin can be na wo pe select wo de choose choice de wo pe no na wonsa aka baby ensuofo ne wone baby omtontontontonsa no wo de kwa body vitamin no na select flavor we na pe we na wo pe na wo mo ebeyi amawo so for perfect service ngoma no so ye kaka wo senkoda no wo kan ye boa pa da cha kwama ya yukuso ya no tabu ye kan senkura no kan ye boa ebem wo hunu kan brofo kan no nya hwehwis kontomire no bia maami a wota kasa akoda no wodum ti obete brofo tin bai edi 18 bai na nyam de tin bia wonya perfect na boa gs na ka ja ton soronko efri na jiwan ko GHS na ya ye dia babontin ye English ho so for English ni say efri basic 1 ko GHS free kama pa emu ede history of Ghana o me abetwa bi na bakosem every basic 1 kosi 6 RM you ho basic 1 kosi GHF free nya ready aba computer no so ho every KG1 kosi basic 6 creative arts no so science maths interview na nya akora no kaso mu abu hu ano ne krodon na chese wo hunu se akora perfect attitude no wo mo de biara da numeracy ho language and literacy wo mo wo preschool nkoda no creative arts so phonics computing coloring and writing GHS 1 kosi free no so English ho social science RM computing career technology yes set exam questions dede muteta kenkantia sinta koda no yinya setima no pa wotwere ya pɛ no watwa no na ekro no moko temna metem ni nyina ta kumasefo ekwa putuja ye ben station no ankranso ye dansoman first stop ho obemu afana ba bia tonton ngoma bovurama perfect na akro no number is 0243 299 938 and 0540 755465 enyuma dama ena wie wobwa swasene na ensema odro nyina da yakenkan dia mam samfo ofa John Nentwi bosi akola bosi nyama ne mozi adama Facebook YouTube bia yedem papilo na timfidi na chichinchim ni mfuma dia masomfo no mu mienu medin mami ajowa nyanta tando menin asona ba ohene kwabena Boateng Afrika sie no emu ensam eni ASEM na nya badia na ensam ahodo awiabri yaboaboa no sa ASEM de bikase no yɛhyɛ ensam no ase ede afri hiakosi ne nwene so yaboma ne dada sɛ robbery incident bi asi ɛwɔ hɔ Emma de ekoso ewo ho na busia na enyasem ketwa kora na ye kire se sabre ya chi obi a wanya emfie no aduonu enum 25 years a yesusu se sa incident attempted robbery na se wo maboa mo atiom ho aguma nkaja wo bibia ye ready so omkoba kro no ena nkrofo ni abre no nkrofo nso tiase ye kire wo mo de wo mo nkwa ba no wo medi ba de na so wo medidi enu nti enu adwuma na no wo mo aye krado so wo mbeye na ya chi obi a wo mo aposifo na de yesi ye no emu hwehwemu awodo akoso ye kwa maso ne ye ne ya ma de boni na nkansa akwa kwatwetwe nkomo ne ya bisa ne se wo mbrifi ye kakra sen na eba ye aposifo no omnya hinti bi wo ba bi no mkwache krachi ya na anase ba ne sen na natimi nka ma he ejo so me ne aba dama die esi ni aposifo na ma watu asisi atesi achi obi no kura bi wo mu eba ne sen boyemu yo me ne aba editor no ma me fancha piece in confirm wona waje bra woti Otec na area brebo me ne aba ensebni nyina na wachire mo no aboni nyina tofa na ma me nsane mu kakra na etiefo so enti ye kwasi ye na me ne aba Saturday na yenya ntie ade no esti jumede ayini se robin no esti midnight enti no fa ne Saturday bankasa na ye tie ne se fa ASANTE region heye ebia ye frɛ ho Nyansapo wo enyunuso enyunuso ni nyina anebom enti wo manso kwanta mfimfini mvanse omumye Nyansapo nie na ade se enyunuso so enie na enu ni mfimfini ana sa aya konfo krachi omusoso ebeye ade omubebo pempim wo ho a yese omutimi robe nkofo ahudo bebre ye maamemo eni ye nuanom a jadane de nyina mutna kemu a omun kofie ntem no saa torenchem wei etumi ekotu omu a na sese eni enya ye fa na nya asem kuma na ade ba ko a na ewom ne se ade se gangs no na omudoso na omudoso saa no ebra omu echi akon ye nuanom a omu ekofie akopo ba bi de omu ti atu na omu hia omu na omu hia omu no omu nyina se free eye stand mu
ana ọmụma ọmụ edida ọhụ na ọmụma ọmụ yiyi ọmụ hụ nneɛma nyinaa ọmụ yiyi ọmụ nneɛma nyinaa yɛ phones ɛne ɛyɛ bags ahodoɔ a ɛka ọmụ ho ɛma ọmụ gyegye ọmụ de ọmụ bɛgyegye bia ɛde afiri ọmụ ho na ọmụ gyegye de ọmụ bɛgyegye nyinaa no ana akɔmfoɔ no ọmụ nam so ọmụ dɔɔso no ọmụ aka no de ọmụ yɛ de ọmụ gye de ọmụ bɛgye wie na ọmụ tɛn ya ọmụ dan ọmụ ne ọmụ yɛ de ɛkɔɛ nyansɛ ɛhɔ nom no ɛyɛ ewuram because wodu saa mɛbɛ hɔ na ɛyɛ bush na deɛ tiɛ de sɛ ɛbrɛ ọmụ yi phones no nyinaa gu hɔ na ɛyɛ adeɛ sɛ yɛ nuanom a ọmụ deda ɛfɛm no ɛnu bi ananya ɛyɛ board a ɛtumi peke phone na atɛ sɛ ɔmụ tumi frɛ yɛ nkareɛ divisional police command no na ne nua edika no mamemfa aseda PhD enkɔmɔ ɛyɛ ASP ɛyɛ Noah Yapa atɛ sɛ wɔn na da operational team a ɛwɔ ɛyɛ atwemanwa biagya no mbɛsɛ sɛ ɔbɔ ne homɔden yɛ pa nsɛ efi sɛ ɔbaa na abɛsu yi akrɔmfo bi a bɛba saa mpɛtɛm obiara no ɛyɛ adeɛ sɛ ɔmo tumi tu ɔmo so sa etumi kyi bi na wei ana ɔmo tumi enya saa ne ntiɛ na ntɛm so ɔmo tu ɔmo ka ɔmo bɔ pini hɔ ebere ɔmo bɔ pini hɔ no na akɔmfɔyɛfo na ɔmo aka ne deɛ ɔmo nyinaa etumi adwa ne sɛ aka baako pɛ eti ɛkɔbaa sɛ ɔmo hu ɛyɛ polisi obi na adeɛ baako a nyankopɔn eyi ne so krataa ne sɛ na ɛyɛ iPhones a egugu ɛfam ɛne bags ahodoɔ a aka no na ɔno nso so taase ɛde firi fam wɔ na ɛno na fofi antoata ɛyɛ adeɛ sɛ polisifoɔ no tumi kɔpie so a ɔyɛ n'adwene sɛ ɔde ne ti ebu wura mu a tuo tumi ka ɛyɛ ne to nti wobɛhwɛ mfonyin a mede maa mo a wobɛhu sɛ aberanteɛ no a yɛfrɛ ne nsia no wobɛhu sɛ ɔno no etuo atumi aka na wɔda hɔ nom a kyɛ sɛ wɔda saa bere yi a mene woka sɛ wɔwɔ kɔmfanɔkye a ɔgye ayahwɛ a police egyina no so dendenden enti no me nuaba wobusaa me a atɔyɛ ntɛm a ɛtumi siiye ɛne yɛakɔmfo yɔmfo a ɛtumi kɔɔ so ɛwɔ yɛ nyakɔse ɛne nwono so mfimfini anaasɛ ɛhɔ ntɛm no na deɛ siiye no no wadama wɔn kye wei no nyanya bia ɔtumi ne aposifoɔ di nkɔmmɔ a bobɔ bi no mu din ɛnam sɛ polisifoɔ ɛhwehwɛ mu no sɛdeɛ ɛsi kyɛ ɛnam sɛ wei na ɛkɔbaa sɛ ɛtuo tumi kaa no no nti no berɛ a mode ne kɔpie mu wɔyɛ kɔmfanɔkye a ɔgye ayarehwɛ no nti no adeɛ sɛ nkawe divisional no hand over de ama ɛyɛ regional ɛbi sɛ regional koraa de ɛyɛ press release ahodoɔ atumi aba saa bee no ɔmo kyerɛ sɛ regional command no kyerɛ sɛ ɔmo gu so a ɔmo yɛ nhwehwɛ mu meyɛ sure sɛ ɛyɛ den a wɔbɛtumi identify bi na deɛ ɛtoa so bia nso police nso so de ho mmuayɛ aba nti asɛm no ɛyɛ adeɛ a yɛne gu so a ɛdi akyirɛ akɔpem yɛhwehwɛ mu sɛdeɛ kɔpem ɛbɛpem a yɛde ho mmuayɛ nyinaa bɛbrɛ yɛtiefoɔ nti me nuaba yɛne gu so a ɛdi asɛm no akyi ɛnam sɛ wei no yɛnsa tumi aka wei no nko adeɛ megye die sɛ wɔn a waka nyinaa no police nsa ɛbɛtumi aka wɔn na deɛ ɛwɔ hɔ biara nso so no yɛde atoa so ama yɛtiefoɔ so ahu deɛ ɛkɔ so nyinaa nti me nuaba nana mo yɛda so papapa wo brɛ ɛne wadagye a wanyama yɛ awie yi Meso meda asemeni aba. Abusia yama ne boni na nankansa yakɔse ne wene so kwan so na watwe awie yakwan mukafo a bɛhyɛ hɔ bɛbɔ nkrɔfo apo ya tuo ka ba ko a yakye no emu amane na ate sɛ wode aboye Ebusofo yento so na yenko atoye mantamu wasaka kabo subri kwa ibretu no ho na wona sabri amane bo ha firi ho eba adweye ne sɛ ene wo mu afa kwoti kwan so tufo mu ede wo mu ayɛ sɛ obofo anim aboa yafo onya aboa no no yare kro bɛbɔ ni tu amana tete sɛ bi no mo ayɛ no matutufo mu papa karam sɛ no wo mu adi gada wo subri forest ebusofo ubodro mu a kyese nyansem ketu akra de se ene foreigners ne wo mu wo mpɔtɛ bo hodo na katira pam ho atu na mo te saa ene wo hwɛ ɛyɛ ni nkyamma no a ebusofo ebɔkwa ibretu no ɛho ɛban no a wo mu akwati yɛse ne afidie mumuruntum ne no mawro de abɔwura kwa edu no ukoduru akwa hedo kyese enya de asrade wo asase mu no ebi aka yikura atere baako kyese wo mu ahwete ne nyina na yemo pehwamwe na yenko listo aboaje yamana bofo ebusofo ne chapo champan do sopu wonto yankra obepie mu ɛwɔ wasa east ɛwɔ atayamante mu ni kuro baako a yɛfrɛ kakabo ɛhɔ ɛna subiri forest reserve ya ɛdamua de kopie abrewa ninkan ɛkwa kompo hɔ ɛne ɛsama nyina forest no so yi papa na mu ni fa ɛno ɛwɔ wasa east wasa kakabo no ɛhɔ ɛna mabunu bi a wɔn efiri wasa kakabo hɔnom ɛna dodoɔ no anso efiri akwantuom ɛna wɔn aba bɛtena kakabo hɔnom nyina wɔ wasa east kuro yɛ mu ɛna wɔn de wɔn ani akyerɛ ɛyɛ saa forest kɛse a ɛte saa yi mu na wɔn de forest no mu pɛɛ ɛna mmeranteɛ anadwo ɛne adekyeɛ ɛne adesaye nyinaa no wɔn egu mu a wɔn ɛyɛ galamsey a ɛne nyan na awrɛ ho papa a wokɔto sɛ mmeranteɛ n'ani bere a wɔn de yɛ no a wɔdwene ho a wɔnte ase a wɔnwene ho na ɛbɛrɛ yɛ kɔpie hɔ no wɔn dwumadi wɔn di ne sɛ
asase o mo asen wo subri forest mu no so de wani susu a kamia ko be se e kanu be ye edu ene ne mureye na adwuma de o mu di ni se o mo atu amana donko o forest nu ene o mo di pikas ene chesel ene so asabo ni ade ene o mo ankasa manpower o mo edi etu na enua hodo o mo asen no de ene nsase o mo asen wo forest nu wo kakabo o wasa isine de minua wani ukohu a wan hwi awore be ho na wo mo di busa amranti o mo ye garamsei a o mo dodo no ebe buru 200 ibusa ebinum a o mo deda groups ahodo na no ese na mo de mo ntinse abaye ni abrema empo no asante mantam so afo ampo no garamsei ho ntanse de abo na tena kotum ana o mo asema wo mo ka ne se aditie bia forest commission o western region o mo eba eye forest subri forest reserve room e wo kakabo ho na wo mo ba o mo enhwe wo mo saa eni wo mo be sisi wo mo machines ese bi ni ade na wo mo nya kukudu ka trans and report yan tonkra e ma forest commission fo se eye wasa is wasa kakabo ho de se da o mo be se machine ne kan kura no ade tia o be sa ade foforo no aba enti bi buta wo mo se na machine no ne bo eye sei asa no wo be se no a e kira nko be sa ade foforo aba no wo mo se eye 40,000 Ghana cedis eye mo se bresu sika 400 million no enti se forest commission fo ekoho ade wo mo akwahye ni nyina no ade tia ya ampa so ekoho no wo mo de ebi kira ye se de esisi ya nyina no e na anu na forest fo ba wo mbehye ni nyina na so de ya adwuma sisi ya no eye mono foforo a mono twiawa yakota atese wo mo edi dwuma Elshofo nipa yekotie nse wote amane yi ebre yen wodi fratoye mantamo listowell abuaje amanebo na ye bowramu ewo ensem fufuro mu asabre ya yakasai die Ghana Police Service any ekuo bia ensha banyanse a womudin no eye challenging height ekuo yi eye ekuo bia wo mo buankrofo pra titru any womo a womo efa titi mu wo hia senkrofo ba beye womo moa na womo de mo ho agim womo eye ankwankrakura womo ewo mayimu sabre ya yakasai womo akwakoy operation no makwakwakwaji enipa dua samiensa 33 womo nya Ghana fom na ya latafo a ye de oma ba Ghana ha na womo kyerese ye che womo no ebisa ye de me free Nigeria ba no womo se mo adwuma bi wa ha restaurant adwuma bi wa ha any hotel adwuma na ye de efi alataman nim ba ye nanso ye beduru ha no ye de nyina kwakogu ba bi a wei ye ne nkrofo na eda wabra ye ne kra na enye ye pe ye ni ba bi kra ne nam ye nyina ye hye ba bi ye ma mpie kra no akwakwagye mframa nkampese bodwane akwakwahyɛ ba bi na aka ho be ma aposifo ani ekoye nhya banyanse challenging heights fo ya ka bom akwakwagye enipa duasa miensa 33 years sisi ade womo ewo aposifo ensem a yebo mo ho ban aso de womo bekọ mo kurom emu nhyehyɛ ya hodo ni nyina da wono matumi aye sisi ade aposifo ka ne se sade na ye koye womo ho akwakoye ani ehu bi ato womo hwo no osasa atrama na dwimu nsam bebre no womo penkrofo bi omo yanimdifo ne omo di nkomo se ne be saaki womo ansakura na womo bedwene ho ye de womo kwala tamani mu a ya sandu eja womo kwan emomo akọ na Dr. James Kofi Anan wono ene ye founder ma challenging height fuyi wabra wakasa afadie nti a wotu saa anamoi mumientie ni nkyirikiri mu a wode emayen. Efforts are underway to repatriate these girls to Nigeria, back to Nigeria. But a number of these girls do not want to go back because of the extreme poverty that they found themselves, for which reason they fell victim to the trafficking in the first place. And therefore, a number of them are pleading with us as Challenging Height to support them to gain jobs or to have training. We are calling on the Chief Justice to expedite action on this establishment as human trafficking has increased in Ghana, and therefore there is a need for expedited trials. Abusia eni aye kotie ye eye Dr. James Kofi Anan. Ade ba ko awuko kumase bia ya ididwado a ede efiri edum ho besane a beba
eba bedru central business hodon a be titu pa ne PZ hodon na fe uduedue mu a central market hodon wabru mu a na chese ukokosoro Dr. Mensa ho fa benkum so saa no a ɛhɔ no nyina ne okeo abusuafo saa bia ye hɔ no de ne wo mu gisika pa na de ba ko a wo mu awe aka mu chese nani enye ho ɛsɛ wo gye so tɔ dan a abusuafo na wasa atwe ne mu canopy no tre ha saa gye wani mu asa de aboso na wo twe ne kwa ɛne wan fa hwe ansia ase de anka mu ni haw ne mu watwe no wasa lodu nyoma sa ne se store no gye ba ko ekɔwi akiri wagye miedu no yes one na dwen kwan ne nyansa kwan Kwaku anase trekese kwan ɛde ebie nanim ama kyese ha twene berimfo nso apa kwan no se ne se fata se be ya obi mbe ha obie ka bi twa mu ni ade ka kase bi na enkonya mane ɛno senti emperifo ababonten so de atwodwa se wo mu ma so toss ahura wo mu ayosa no nefu adu 9 14 days emfo enti wo ye so to ni no adawro meburu sa breka se bo wabia tum na watwe bi sa de du street im na ye beka pa ba kokora de na no na bayi wo number ko ase adwa na eso ne no mem na no man konkon wiem sese ya de ha dwene kasa kase nya kwanya emuwura street no ne ade enti ne zuba ne mpanifo de krata ba se free bra wo mo kasemi se nyame ya domo a e free no anom che se no anu an hyase 10th August ne hyase ene wo mo enenam a wo de o mani ehwenti wo mo ka kire obi eda obi a wo store watwe wani mu a ema brebri mama ne ma we do adam eburu ya ton kransa se ebeba no na waye firi ho empanifo be fa kire so ahwe kire ahwe we no ya de ati amra ukoni nhyama no mu a wo mo hwe mu a soto no gye a ne kwa so twea ma enimu no broso canopies ahodo ena obi gye store dan ye nyamfa ma no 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 obi ya be measurement na yesusu enimu no ba bi obeye yo sesanhye do se den o enimu na matwe ne kakra wianti ne enso no wode wia bibi wode awia kwanya I had no pa. It is said, dear, one was in the people, some ran about by Yajuma. 1 year, or the I can't say, Obey Wagon, so was some bratiano, when some year the pennies in the people. Say, 1 year boom, Usu money. Na yet also the Anaya Kwaku Piemu Ewo Bumburgu. Ababeto just immigration commander woho. ACI Edwin Duku, one in Rantian in Maba Wana Kabum. Aye operation be a bossech be. Amasabre ya yakasei. Yache Eurabia ni din ende Ernestina Akugri o na fe 19 years Mohammed Mumin ya kyerese Ernestine Mohammed wama pake botto a yede koko egumi bi na botto ne ba ne ya pake agutraki mu abeka siboi body na egumu wo behwehwe mu akwa ase no koko ene asoade egu ase ene ahyehye body ani de egugugu so a wanfe wani anya hwehwemu ni ya ya di baby tu se body ne wom na ya kyerɛ sɛ wɔn kenka ya na sɛ bɔtɔ no ɛdɔso pa ɛtwam bɛɛ de wɔ hɔ enti no custom for kyerɛ sɛ wabra wɔn stop truck no wɔn yɛ sɛ wɔn bɔ search no ɛnum yi bɔtɔ ba kugu hɔ 1 no wɔn ka 2 3 wɔn kan ya wɔn twam 100 ɔha ɛne dunwɔtwe na sɛ 118 bags koko ɛne wɔn apake gu aseɛ ɛne wɔn ahyehyɛ body ne bebra ahyehyɛ ho enti wanya abotra sa wo bo search ni yi a wo hwe ya se o se we de body ya mo omonko san na koko ni ya hwa si ya de kwa hen si ya de kwa hen wo bia ni ba bia wo mo de sa koko hu ni ya mai ekro na na aka hu bi ma sa abre ya kasa die aposifo ene customs fo a wo mo bu nkurugu ene wo mo keka hu national security fo nyina da kan bom ya wo ma de koko bags 118 ene wo ma che Ernestina 23 years ene Mumin Mohammed 19 years say ehu behia pa so on baba be national security ne customs ne posifo ho na de ya che wo mu wo ma baba bo ma hwehwemu akoso ne ya kire se ehu di track ibi o ahunda ne track ibi the registration number S-3272-25 ene ya che no bo ne search ya ye kwahu se kokko ogufam ene ya hyehye bode no wo soro ne fam ne nchenchem mu nyina da baby a womode kro ene de osoma 23 years ne 19 years ne de sa bre ya posifo kire se wom nsa so wom mu no afi ene wom ebaba be kirem abayi wom ho ano ema onu mehu baby a na womode sa niamai ekro ene enipa bote ya wosoma wom se wom emfa nkomanse mesi ana wo bentin ya de eni bedi a kire
na enipa mienu a yache wonumi dia aposifo ebeka dia fa semi ho ni nyina da yatumi aboabo no ede ababa besum ewe adihye na motinti pania kan se ko so aboabo pronto breka sebo yedi esi braso se so de ma akura eba so fo nbienu kokko bi no baba ko beba ko asonaba ohene kwabena Boateng mini aba mami ajuwa nyanta tando yes so de na awode die mu nchia adwama memfam wom na fe yes so de ma akura ai won fan kaye no mre yen happy birthday ye kwama gifty emefa happy birthday to Gifty MFI ne wudi na wada passion kokwan so wudi no juma wa Komada Hospital Gifty MFI we free IK collections oko adehye marketer eni mo onom tonton ready made na hwana mebrei wo zoo ayi opposite hodo a IK collections say wo resho nyankopon entre wo kwabam onfamfra dumu enkwa dumu na ye kese kopim so be kese abro kese so nti emfancy happy birthday to ye menua bay adwa emfancy akra nkai ni nyina no wo de so die enoane hepa plus mixture apomode mapade enoane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a black smokes mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa, Wubeje the same wife yina ye tested positive. Ya num bieno. Says a coup malaria morning yina. I'm yina negative. Adia ho. One ma ye hepa plus mixture no. And what do you swaba? Cynthia, I was a immune system. A strong debia. Enti Pavi, a support to immune system no. Na plus smokes no so to malaria no go. Malaria symptoms. At say etipaye, afia, one more tour, and one meranomsa. Achakura 4 days. Na Pavi, and the plasmox mixer. One no to malaria and asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quada in Fidu Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratweyatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oma me koto obi mama mano. Owe jajai. Abua wamo se what to make in kind kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tre wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP nina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ba ne combine so a owo ni nyina bi English nom and maths nom me say books be any wa perfect series any bi na GS any naka enso am approval into obata bia nkoto be maneba and na say we there school be kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and a midterm exams at the mass schools wa ehia wo mo a atufo nko aputuoja station wa enkran danso mine first stop any omamu ba bia yetonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade enoane hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa plus mixer to malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie Hepa plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Abusua pomudin ho hia me yie esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband and you also we Hepa plus wife na abo no Hepa plus mixer magie dure di pa Pavi Plasmox and Hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du mienu nka ho our pharmacist na heba shop atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. FDAG Jordan Kratweyatu. Nansei mi amidi ho dance ye pa se made hu na kofam ade ban mi o ewe chiro mi woni ye papa asa de ebo asi mani so mani ne so ye wisi eso ye mikusu mani prunsuo efemfeme ewowo me ensem sei na wo kade a ehia pa se doctor hwe ni be show bra by Grace Eye Clinic ma ye fa fidie hwe wani no so enkosi wani na chi nye hwe se de nyoma sitie by
Grace Hospital esanso obia yehwe asomo ehwinimu ene eminimu metre ENT clinic etimu amota kwan mu minimu ana wasum tai kekau ne sentu de nyoma hudu awura wasum setakra yi wasum penti hairpins matches ene nyoma hudu awura wasum no Mr. Jai nebra my ENT for ehwe wasum ne famao da be na hunu dentist emo hwe wanu mu ma wo ukaso obi hu no kokọ nachi bramienye scaling and polishing wanu mu nye hwam kama wo se na so abua bramie hwe ye de bi besi so ma ye fe anampo atu a ye besi foforo de amawo kaka bi jejo wo se ye tu a ye betu enwema amaka nyina opesi ye befie be hwe a ye be ba by Grace Hospital so Kumasi Breman eben DVL office no bibia ni amienkasa 0244 97 6805. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asemba badabi. Asemba badabi. KROBEA nye KROBEA. KROBEA nye. KROBEA nye KROBEA. KROBEA nye. KROBEA nana yo. ASANTE. Asemba badabi yo. Akakune bete bete. Onua. Ori abe akusie a oti quantum pon motor orni marika na o okokodoro asamba badabio Yesu woha yanbisa Peter Otec samba badabi woha wuko tie hefa piao adoni mugurura ayeye ni na sienkam ise nyuma obia ni nyuma nyuma no doso nanso di odi amenipa no eno na wede ohweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no enkoso openia wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no wo ye modwuma wo mu nyina da papa mo won ahode ni anwode ni wo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wode ama no wode asem ye wo so wo dia sene ya metumi atiato obrani no hwibi pata ya kede na ade ache na ade aso bi ebi nso wo mo so na ni asemo edini wo mo kwani mu kura na etuo ma asekan ewo no tuturo nso omo mpaaba mo da so busua ye waduma na papa we die ne kense we kan sha yi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo profo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonyi nkire ne duma ne ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika e futu sema ye ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ye ni ma se ne sa no mo tie o mo ka se aduma na mo ye no e mra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kaka ye ne ya no mo papa nka wo mo e fi sa abre do hwiri kopum bra odu obi a bekọ no din baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokudu emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen Amen. I say amanfo akabia Matina oma futue usum say futue enye adwuma Asemba badabi. se ye be pese ye be frɛ wo yere a one ne wo hoi wa na wo baba no e wo fia ha wo bepe yempe le no an ye de kushina no ne ontu tunanu ontu mate se o so obetu ama wo atwo mate okay I'm not miswanya mahodi okay mate any das eso ndo asina KROBEA nti me kwantinanta na me fa buku ni me share scan na me twa any date na chese ensi ko bi ne de ne so ekosi obi kunu ne de ne so ana ma antinanta okọ ya o check scan date no date ne nsansi ko bi ne de so esan kokosi obi kunu so nti mama ketu adi me hu ya ka kire me se wadi watimi adi manim amama kwa akohwehwe be ma oni ba oni yire na be ma na je tun se woni me na enyem ama na bo na busu amane na afei dia me se mesisi we na se we na obi kunu na me pese me de manu a ne nsane ne nanie ti mama so adwe ba me tim ne se me hu da menyem me andru ba bia na me yiye nti na menim awo no enhwehwe ye da ho ti me ya se a obi nyinsan de ye mfa ma obi ba se ye obi kunu ne de wo sa me de na ade ma no na de oni ba nire no me ka kire me pass mi na me ka kire nti mama me keto aye se ene esa de me kan kire boy ne se nyinsan no me yiegu ka kire kobi no a ne se ne ma ne papa na tobo o ma wadene se ka kire kobi no se
Nyinsen na mo de beto nanim no aye dey. Me ya togu. Se be ya ehwo na chi be kata boy ni hu se ne ba bi wo me ho e kire be kata. Me wo nya me ani me wo ya na nso ye me operation. Wa wantumi anwo. Me amantumi anwo. Nti na adwi kosi se anam so ye srem ni nti na o se senka anya me operation anka me force se me chim kura anka mewu. Me mba biem na be ma ne cancer. Ti efro operation honom no wanka bibia me efro hospital ba ya waboka wa ye bibia wie yi ma ba fie wa start ma onyim nyina ono ana na hwe. Onyim na ono ana hwe me akwa no bibia from beginning na ahase nyina nkosi ending nyina wo. Obi kunu na. Enzi ye mo operation ya me ba fie no ana ye nya 3 weeks na ba mu say because we din kan ka sese ye ono a mewo bokwa nya ono nti na adwen ye ne ntama ne koye DNA. Obi kunu ne koye DNA. Onu nyina na ekọ DNA fo. Mini mienu nyina na ekọ DNA fo. Eno omo ye dey. Eno omo share ye da. A date ni beba. Ye nkọ omo office won kwaje resource no. Ombe send afa ye phone so. Ti ye send ne de ma no ne send me de ma me no ye ba no afre wo mo no abisa code na wudi be bie DNA resource ni mu no. Na me frɛ me de number for krampo frɛ say omo mfama mo se da bi gese number na me de ma omo office ho ne no a no betimi use dia na me see you ntime na me chepu ne me hu so me hwehwɛ ya na me de sa number ne from no me de koya se ba ya na nye obi kunu ne dia. Hey, obi kunu vindicated. Baba akoma me Asemba badabi me Asemba badabi baba akoma me bio Asemba badabi enti obi kunu koye DNA na DNA ne ba ye no na nyinsa ni nyo obi kunu dia na nya ono dia ye nyinsa so waka kire ko bi nso se wayiagu enti won delete wo hu bibia akra mfiri ho. Ernestina, papa, do you respect your husband? Me bunu na fe dia na aba adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me woni me abresi fie wodi dina haya ama bla ne so yedi ama wodi dina ama bla no ama mbisa o se ha me ne yesa ama wodi dina rent na woka kire me se Owusu ontinam na tam so ana wa ye de na wakọ 3 rooms mi hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asama waka ti se no ya me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina entano o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no me buano pa cha me buano pa enti obekoto anim okoto ye o ma ne tene ne nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye enti na wo ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakọ honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa ne ma ne beduru ye no me kunu dwuma sai ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kire no asoro na okoye no awo apaaso ama omude ne yampa ebo kakra ama sisi onya adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma dwuma bitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopetegu ayi no me kire na me kunu onya adwuma me safri yam nyina tia paasofo nyina mu tia me bua me kunu obua no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dey se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de me da bibi ba se menya aduwa mitimi ya koye ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena wade ne so pachan eba ni papa pa ni o asam na ye ka ni sei ya ye ka ni sei no enye abontenso o eye eba ene papa me de wo mu nyina ne say wa ya me 419 ama me that time na nkeme tomato prot ena wa mama baba be si dan wa asase no so atu ho nsa andanse for ho won kan ko mu nyina eje oboa ani igbe oboa meba obetu nsa ensa nyina ka ho oboa la kasagu ha ma me ne ba he no oni igbe 220 cities o ena ma me ne de ma me yire o ba 20 cities 20 cities wa pa ni do nyame ka ko kunu eto ne say man to ko father me say adanse for ho adanse for me kasagu ha one slow way ya one slow ni pa dia una we papa ni
tie Bashiru dia me pesa me kyerɛ wo ne sɛ brɛ wo ho ase me mpagya me mu o na ade a ɛwɔ m ne sɛ free me nkwala abram Bashiru yes sir brɛ wo ho ase me say me wɔ 43 years ne busa papa ne sɛ ne sɛ ne madie Bashiru manya sika tenase wahiti dia ne pia abɔnten na akɔ ne mfrɛ ma nwununwunu mfa ho ɔdwo ano aba ile jatabiribo Kamfo ne ntontom ene ye de ma odin kronkron no adofo ne ade hye ene ye benada ene ye bosome nwotwi ne da etosu dubaako emfimpinu aduonu nsia mu ene ye da so yi ene nso ye da afro ene ye ne awia yi yasane ahia bio ebre na wie du se ye de asem beba dabi dwumadie no eba besom na dwumadie yi wa afidie yi so da biara da se yehia asem krope ne yeka yese ye desua de yese ye de kire ye ho nso ade no ntina wie yi a yehia yi nokre adofo ne ade hye moma yense ye ho se ye ba besua de na ya kire ye ho nso ade na wie yi nkomo a ye ba bebo e wa afidika sie yi so no da biara da se yehia se ye sua de kire ye ho ade no ya ye ma adofo adehye ene omanfo a etie ye nso akwanya ema wonum nso bamu bi ye nyina ye kabom na yesua de kire ye ho ade na afei asem weda bema ne so no adwenkyira ye wo ye nso ye de atum na no nso aboa ama ye hunu baabi a kora no ye de behye ewo kutukrio ni mu ena wiei adofo ne adehye nsankai bio na wonsan hye ne nso se ye wo ye nuanom wa ma hodo so a wiei onum monetize live
ye will be love radio se wuko Spain mine mu a ene ono mu abɔ de mu abiebiem ene se wuko United Kingdom mine mu a ye wo yenuanum GN radio fo wo ho ye wo Patmac radio fo wo ho ye wo Abawa radio ye wo Amansan FM ye wo Breni radio ene ye wo Sahara radio ene wie wonum nyina nso abɔ de mu abiebiem dwumadie no etwagu awie ye wo Kings radio eno de ni TV wo Paris France abuchiman ni mu ye wo Dachi Hima radio ono nso wo Denmark Rakus FM for wo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu awie wonum nyina abɔ de mu abiebiem a dwumadie no etwagu ewo wonum mfidie ne so ena awie mu amosomfo KROBEA nana yaw asantenie ena awie yahia yi eya no aka ya hye ne nso se ya adesua esan so eya adekere ena isa wo join ye ne a wada meburu wadwenkyere bi a wo no fatum ewo comment section homa me mekan no kama na makane awie no baabi a wodi free a wode ba no ya afaka ho bi na me de no nso ape so edi atechiri wada meburu eya ahye ma wunianum nya adesua ne adekere dwumadie bintie ma wonom enya binsonhwe ebre kro na mu no eya like se won follow ya follow se won subscribe ya subscribe eno bebo ma da biara dai be hia wa afidie so se no enkai bone beba na wonsu benya akwanya na wawuram na ye nyina yaka abomu asua de akere ye ho ade ena wiei KROBEA na yaw asantenie meni wachia awie mama wa ha oje amanie awie yahia wa afidikasie iso apese makana nanie ena wie meni wachia se jata no tena sese yia adofo no akaye hunu no ache ne nso se ya adesua osom ene de ekọ eno ne de ba abedwafo wa ha oba de achi ame awie yakọ aba ye jakra umpom te sai nyankopon adome ho ye pa na aso so nenso me ho odin ye de nyankopon ase na ye benada odin nenso asan afem ye na ye hia se ya ye se ya adesua ne ya de kire enti na awie sa na ye beyo no ye beyo no sa ensam nso wo ho ensam de bi wo ho pa nenso odoma nkoma ka ye nhwin se edin se bo kra no a sebe ye be pa no eja kwa mi akre enebna ibi aboko de adom ahweye kumase bro no se de nyame good ono an yeguso dan no wa na edini o edin sebe abwantati akra dan nyame na nya wunipa nso o chenso a ebe so mi subi enti se ntati akra bebre enya ne so ne dia enya wunipa da sani a wote ase entati adan nyame enti onua onso dan nyame ne bi ena nso ye ba abesom na adofo nso ajoin ena wiemu amaba so mode mo adwenkyira ba adama abila wiem hu se waba adama nyankopon hirawo mehu se waba bedu sly papa mehu se wonso abedu osena na KROBEA wiem ma wa ha o akora yenso ye ni wahia ewo afidie yi so ena ogoro mensa ewo manso asuo nwunu osena na ya KROBEA asante awiei asuo nwunufo yenso ya ba beka ho ha yankopon koso ahirawo na wanya okese ena evidence nkroma osi akra ya KROBEA asante menso ma ba beduru awie mama wa ha babusa se wumpom te sai otwedi ampototrobozu kwa me ba se yi adom no wanya okese no mo a wate enenso ye da foforo mate daughter of KROBEA na asante mahu se wonso aba Latifa ose papa awie mama wa ha ene ye benada ye maw another blessed Tuesday ene yenso ye show live yesire nyankopon na dom ene na ho bambo enso de maw esi ene ose akra KROBEA uye mi favorite presenter nyankopon sha wate mate beye bi farms mahu se wonso wo Belgium ene beye bi onso waba homane so ose na KROBEA awie mama wa ha na oho etesei adom ode nenso acheyen yeti ase na ye wonkwa ye humidie na jese waboa yen a life of Ike best one osena na KROBEA na Kwame Japonie
ene sa oba bare kese a yenso ye wa ha ya bo adem ano Elijah ene o se KROBEA I'm watching you live me wo Bahrain nyankopon hira anya okese almighty ene o se papa awie ma ha ene yenso ye wa ahoma ne so ya ba be kan ho akora me nso me de kwadwa asante nana ohoye awurade adom me ho den pa B cross ene o zana KROBEA mo vim nyankopon hira wate wonya okese wate wonka ho wate na wontutu ye nyina ya na monsunsi ene ina Mariam ene o zana KROBEA awie mama wa ha pari ene o good morning nana baby a me wo de morning na na ASEM de mawo ene wie yenso ya join o mi wogidie se wo ho ye o ina nyankopon ya dom me nso me ho den ene Rabbi Prince ene o so wa danse askwa nana KROBEA me nso me kan ho wa ha ye bedi nkomo mate ebru na owa de achi am ye akra ene me de aboa kotokrudu ye susudia e de amasa asemi ene wiei onipa utie me yani ankasa ye DL Daddy Lumba we ya wenyan baby ko o de sa aboa wei yankopon fa ne kransie e bo onwom o se sa aboa kotokrodu se wo si ne dane a obi ankonsuo ma no aboa ya tetene nete enkakra na wode anwono ni buo no na wode aboda ho sa aboa kotokrodu ebra no se wo si ne dane a eya na efo enti opebabia ewo soro na wode boho a enkakra odoma nkoma mfre ma befa so enti eden kakra saa na wo na saabua yi o sine dane a obi ani ho a woboa no o kotokrodu no ema ene ta si dan muntie ni se enti ne se be ma de wowe nti mema ne namu no ono mo we ma no wowe ma no a aboa ne beto ansa no obeto no esese oboaboa ne ho boa wo husie onipa dasani enti se wonwono saa na de no e de aboho a saa de no nso kra onim se ye manipa enka tete me na na mapoku ate ase anu onwuye yankopon fa ne kransie enkrohwa obi bo wa kpe enya saa nipa no ye kofa kotokrodu dan ene ewiem nti na wape wo mafunu ana ba na wo de awo no ti wo de wone saa ya na moamoa bi wom ne dan ni mu enti ye yiyi saa moamoa ni firim na ka ne nete no na ye de atobo nsuam na ya sansuo e de agu ho ni ya kanu mu ama na ho no wo bo wase de wonom kotokrodu ne dan no a wasie no a eye nkrohwe waduro ebe ko sese ya na saabua wei onim se sebe me mpesa me ma ho kire won muntie dia make ni yo ba kwa ba begina moa ba kwa ba begina ahoboa oba beto se ninkosua ni bepia ezese nya baabi pa neda kosua no ebe pai se pai a edane seboa ono nso seso ebe pie frim aba enti onim dia saabua yiye wo pe anansema nketoa Kwaku anansema nkete ana wo pe mmoa bi ti se esa ne seso no saa katapila moa no na wache saa moa wei na wode koni buonim ansa na wode saa boa ni beduru ni buonim no nano no sebe se kotokrodu boni baabi na se wokokoka no no oba bebo wa ya papa wa kotokrodu mo dade de make e wonte ase enti saa ebro na ewo saa nano no aboakro na wakoche no no ode awo no enti so ode wowo a wo saa aboa no ebe ye wote se ukọ unconscious nanso ebra wo ho beba wo ho so se bia wani ate wani bete enso wuntumi nante bio na che so akabuo ni mu ne manu a wonu woni nkosua mu no enu bra wonu mu hwane no na wo saa aboakro no wo da so te ase na wunwui enti ye saa moa no ena kotokrodu siesie ede ma ne ma se wonu mu pia onu mu ni
no onum nya hoden no onum nso mfa mra wiase wahu na aboa ni nyansa munhwe o ebra wo si ni buo no eyen kakra o dadi lumba se wode ne kakra saa wo behwe no na kotokrodu no wasi ni dan ye wie osi dan ni wie a oye ni chambers ewo kotokrodu dan ni mu asemu ameka agenzifo ne ntemase na wo de esewu de wunnim kura no a busa na na no nkire kotokrodu dan wo hunu bia eya ahyeda nya abotre examen ansa na abebu na wabu obete de ameka yase oye ni chambers ubewura ha owo de wo ho ubewura ha owo botaye ntia obia moano no ono ade nkakra entie ne abrabom wo hwe animu so obi beboa wo enka na no ofa hwe ofa ase enemre ofa ase emfa wani nto wo ofa bi so eni hobio sesei eye papa ne kura no eto de bia wo ye ne huti se kotokrodu bema wonya bogum wie okọ de aka ye wo ne wo maame on na ebe brenti kwabra ne obia ni baabi a wo ba beboa wo de wo yo no yere wankasa wo ho yere wankasa wo ho se wo yere wankasa wo ho a emwa bia mfiri baabi a made ne nso nkakran ubehuna no na wawie saa de mekan eno ye baako mienu obaboaboa ne ho asie ansana de wo pese wo yo no wayo muntie o enei emwaboa ho sie yade a ehia enu nti oba kristofo twere ni mu a wo ka ne wo nkyɛn ho baabi sese wo ye kwadwofo a eya akọ aboa ntatea nkyɛn kosuasua aboa ntatea no na kwan hunu ne no yoe se wo hunu saa nneoma na wo nyansani ewo sebe kwadwofo no ebeboa wo amohwie nyansa wo behunu nyansa aboa ntatea die nti na twere ne direct se kwadwofo enko ne ho aboa ne ye adwuma papa oboaboa ne husie entatea na ma wo kwa wo ba nyina ya hoboaboa adentia wo se ebre bi bedu ensuo beto ebeyira franam so na so oni aduane wo ne bon mu a ensuo betwena kɔ wabra wo bepia bonten so okopɛ biade enti kwabna ne boaboa husie sentate abeboa ne ho kotokrodu beboa ne ho wo ne bon mu ne buo mu de atwen sɛ ne nkosua bepaapa ye a ɛyɛ a wo nso boa husie obi nim de adekye edenam ekina bia anyem ekina ne nso emada o nenso ekina bia anyem enra nenne ebna ye ekina enebna me ne wo ka sɛ yaba ba ye nne okina eye ukuada edu ekina wuku a esan ye nne na ya wada aba ba ye ekina mada nenso ekina bia anyem obia ndim de wiase ekina denam enti kwabna ne suaboa kotokrodu na kwan famu aba suamu nyansa na wo ye ne saa ebeboa wo ene deal dadi lumba yankopon fa krensie ya na ye mareho se lumba wu yei na chinsem adane bibre we ye nipa ba ko a enkesese ye de ne ye subject pa na ye sua ne nsem a oba wiase oba beka ye no ono a prophesy fa ono a ho ebem owu yei dia ni ehunu enioma basa wo dechi obi a enko aba be som ne man waba be yebi na nka woko enko dadin na enso hwe nachi tantan aboa kotokrodu si ne dania obi nkonsio manu na enso sa aboa na afete ono a netie tete ono a netie nkakra obehwe no na wanwunu ni buo no ne boho awia krobea asemu a mepese be ka kire weni oba de achi ame akra asem nie moni kasa ye na nyame ase ne yanchia wona wo hwe ye ne wona otie ye nyina titro edamu a tano so Pentecost Central ehonum no na magazine ene wo na ho de boga na ye frɛ no na yere dina akra wasemu a okan de me de kan wo de ho so ne sɛ osoro boa nia oboa no ho senti ne sɛ saa kotokrodu ya wo kana asɛm yi aboa no woni ahoɔden bi a wɔde kɔwɔ natie no mpo woni ahoɔden a wɔde kotu natie ɛna woni mɔwere bi te sɛ amoa bi te sɛ enkura ne anomampo na kampɛsɛ wɔse ne mɔwere no wɔde hweten
na nsa te sa anwanse na de ye bi pepepepepe enketenkete na nso so obon se obekonsu hunu ba bi ateche wo no na wosi obesi wa na watuko enti wo hwe ade be ye ne na ho kakra bi no eno na wode ko se ma so ba bi o mu si niema o mu hwe niema guo no ba bi ateche wo pa na ho pa ne ya no no wotai edi na agro enti wosisi wa na watuko osisi wa na watuko osisi wa na watuko enzo bohuna sa ne nan na odi besi fom no a emfiamfia te sa anwanse na die woni beti abonsi wa ye bibi bodan no no wawie no odi ni tia ba bete ohwa na wapie no ohwa na waba oni nan oni nsa bi a ode kwawia anazo oni nsa bi a ode ko na atabu no to nye atabu abeka so obetimi enti wono de na mom ohye ne hunkunan sure oboa ne ho se obetumi ayere enka anya saa enka wantu anamọ wanka nyina nso so obesi fom a wotuko nyina na Nyankopon so oboa no wosiko a wotuko nyina na tie teta de na ho sa anwansena no ebewi ase na adane ba bi a obeda ebewi ase na adane ba bi a obehwane ne ma ede wo no magu endi ewi ase se oboa wo ho a na Nyankopon eboa wo na saa ni ntine se wo so te wo sesi yi na se wo de wano na edo nwere na wo se untu na modia efizempeni se enwe so wonda ebi ngo na wunya hwe so wo so wunya hwe e wo so efizempeni se akotiaba eni anwene na meka se kokọ na ogosi ho na wotua no kakra ka de na ho anwene no na odi abesi ho kokọ na kakra kwoteta de na ho a na oba propre ateta de ho saa kakra enti wo woti fie ya wo de wonsa hye udamiri famu yi na wo si nyame mua we kwan be so ene won fa so a wo mua wo osoro boa de oboa ne ho osoro no onye kwan be so no won fa so no mua wo osoro boa wo na wa ye krado na wo siesie wo ho na o twen se awurade ba empo se awurade ba na wo so obi anfa plate nkuta me be cheche aduane agu so na wo be ba na nkuta plate ni bi odbegu hen enti de wa ye krado na se mi kuta mi plate me de twen se awurade de aduane be to so na nya wo a wo hye dem na wo ti ho no na wo twen se awurade meye saa de man ndi bua wo ho nia wo pesa wo ye nia wasusuo wo da ye so no tua na mo fa ho na na mo tuo na wo tuo no Nyankopon wa kyira so ama wo empaye mpo bo mpaye na se wo ntua na mo ho na se Nyankopon bechichi skania wo tegu aso de mo da on chenwa o che aduane o che egu aso de mo da ejise nia wasode a okoye adwuma no na wodi sika na fa wo adwuma num na wodi ama good enti Nyankopon che sika wodi fa adwuma so na wodi ama enti wo a wonya adwuma no obede na sika no wanya bi otil abc enti na menu anu mo kotena so dem hey anopa awia nwia no mo ye mesere so fo no wo ye na adwuma ndi san hira no ne nsa beka obedidi wo na adwuma no mu na wo enti wo se won so mpa ya wo se Nyankopon hira wo no sika na wo pe Nyankopon wo hira fira adwuma okay na adwuma no mu so wonya adwuma ni bi na bede na sika no benya bi awurade be cha wonya bi firi se wonya adwuma so na nam beba di adwuma na bompa ye se awurade hira ma adwuma so boaboa ho se ne a aboa kotokrodu oboaboa no na wonni nsa emowira odi betutu enso wo tu siko no nyina na Nyankopon se na nyame no asidan no ama no woni din mu meda se na obi buza se na KROBEA eduru ana wo kirei mesra wo minimum nkrɔhwewa wo Gen Z for AI for AI di assemble ba ko AI da ko hwehwe ko tapo nkrɔhwewa se wo ewa obi a obowa enko obi a obowa obowa pa obowa wo bre wo se nipa kro no kotokrodu ne dan no eye waduro ono abra ye na ade na nso odoma nkoma obotayi nti o ma na yes ade no o de fa emoa na ewo wo mu no yi frim na fa gu bonsuam unim bonsu ye cup eya memfa cup bi ase rubber cup ana se fa cup eye glass wo de tum na ade nsuo ni gu ho wo kanu mu ama enane no a ebe te se enetie ni nsuo afra na wanom se onom a sa nkrɔhwewa no ekɔ eye waduro kɛseɛ efri tete wow ye ai ni no wonti ase enti na me de bewura mu no ti obusa ho asem enti ena e ma me kyerɛw ebi so friend nkrɔtoa ai nkrɔtoa enti ene adesua ne mu nsɛm na bia ni obanyini
yi na mo a okasa yi aha ohon te say opanyini ode are ready satriwie bye satriwie wa ya okay satriwie say tune fa wontie adi wasiji imu di akasa osiji aka wiase so gala for this say osiji e Ghana anyina as yakoya wo pre MPP regional secretary o say amo akohene edua ba ko e supply osiji ma manfo e ofori krom wakwa akobu your friends akwa say Boyando. We are Boyando. Mechiao. So, preape secretary. Oh, Boyando, we are Mechiao. Oh, no, next town, no. One here, I want to say. Sastal, no, not Sir John will be. Sir John, I see a dunkety answer was Sastal, maybe. And to be back so your comedian. And comedian, way dear, Yan Twabaman, Obwa, a strategy, a style. Na kokwa asikura sini no wo bi se bra na se John tiase nyame fa ne kransie no ye secretary general secretary na sie du nsie general secretary no so mu kokohia e wo radio program ti se bi anka Dr. Cash atena se na sie du nkatia nie se John nie wo besrea enso no mu nyina ye general secretaries yeah enti we Poyando mechiao o si oxygen dua ba ko pe a e produce oxygen ema ofori krofo amo akohina kobu DC stores amo akohine ada na oyo Poyando sa ada na ayo Poyando sa wa ndi ama fontoma no nyesa amo akohine besre no delegates no besre mo montoma Poyando nyesa amo akohine besre no nyesa obesre no opanyi akwaba what to say okay ya fra say miura Kulo die Kulo Isaac Madia actually wa be check it because of them Kulo Isaac di mayeke yeke ge me pa cha wo ye di eni mani nsan kasena ni oh okay kasena enti ufri kasena KROBEA so pagape hey sana no pagani ba konso ba ha o pagani ba konso ba ha that program me TAB o TAB oh that na pagani ni ba oh okay ufi mukrom na denchem ne wo no paga denchem yasua ho ade ache o unim sa me nkwohwe sa denchem ne nso da ho na de me beko o de me beko da be sheda oh you ready weekends tobo Saturday o ba kwa o ba mamani a be direct bi no sie no do akọ o be makosi obi so o de tobo ma me lobby nwi oba de me me da my ready memene da we are memene china anya memene echini wukuo ya wo efie memene da my ready memene da de eminya ho enya wo na abenya ho nya wo na wo feska no mame wo sponsor me won ga say de obeya yi ko ni yeska no nya say wo di manim de mako wo de opanyina Isaac be direct me amakosi obi so feska no mame memene da my ready wo de ma ko ticket ama she now ka say no nko a de me de come in and out ba bia I say me twa o da wo na meda ye na ye na meda die mediada die menom hwe o ko hwe ade ana se eya ton na ade a wo ko hwe dabi obo wo ko hwe yi no eya sketching wo ka say bi kura meto akokọ ba akokọ ka ho ade be obo ntumi ye konso a ye se ye de akokọ ne frɛ opanyina Isaac opefa wo kwa ye de akokọ ne frɛ ye de akokọ because o ye bibia wie aboa no yatete no mu okay ya feel say your soul no ya nkra no okay nti ya mfra na abonte amanasa kokwa okay ya obohwerema na efra omo omo ba na ebu efra no opi abonte oda boko
mo ba twa photo saya bibia wie ekire mo wie bibia no ya man akokɔ no oto oba so anka fom ya afɔkɔ kase o ketwa odi no kra oba odi ma me eno ho 200 pe for akokɔ no okay oba so amana ka fom oda ha obi be hu a oba kase mba ya bibia obi be hu a ya ho oba ya biege na omo amu ba ekire no oba kase owu enso no ho opa obetuma paja na dua no opa obetuma tena so onye hwe okay nti abakosam kakraka ukọ goggle na ubo paga history no baba ebe yama na ede dencham de ne nso aba okay eye eno anampe obo ba cha oso wate eju de akokọ no de meto ma me hu 200 200 me kode me ba no mame ende mi ana metwa ticket no fa de hu ska nyina mame me kode me oh me comment ko say me kode me ba no me ya me estimate una was sponsor mame ya hotel na bebe first hotel na bebe me kode me ba no o de mame 1000 me kode me ba enti plus akoko 200,000 too afi me kwa ya mfa pre na beko ya pass ana me kai afi me kwa medidi odi medidi ska no eni the whole edidi sika the whole day ni nyina odi no so ma me 1000 o be kasa me nka 500 afi baby a me kwa ameda me na first class hotel odi hotel ya ne bo eye 500 iko bia no meda enti odi hotel no budget 500 iko enti odi me kode me ba nyina no ma mbe 3000 ede me kwa aba me ko Saturday mate atiefo se obo ma me kwa eduada me ba me ka kire mo na mabɔ na ba so se wa mama nkwa eduada me ba me ka kire mo na masini enkadie besinye okay eye ni nyina ka ho bi opanyina Isaac awia yi edi asem ene de onam ote hi wa asante mai mu pacho mete asofia asaman edi ene de onam kan wasem bo nkro ni entie me ba ha nyane okay na me ba ha abatan asante ma ha first na ma wan kran okay na adwuma na eduma na ma bedru ha nti me ba na me uncle papa wala we papa na ote atonso na ma so mo di me pa okay tama mo ko school no those days na mo ko school no tama me ya brantia na me ko school no holidays long vacation ya no me ba papa nchen e wa atonso ho ono ye wo fa papa nua o papa nua ketwa ene ono papa okay nti edru baby nti papa no satan na onyan woe o ware bato on woe oni oba na tena ache won woe ya friend James Kasana okay edin odo ha no okay ubon sa atonsu no komasa ha no nyina obi ani no okay but ne din a eton no different to aso nti nyame adom odumi hwa me no ho se ne fe odumi ba even tambia grace for di agro religion village ha odumi ba anytime ya me ba holidays na odi ma kire nkofo se ne first born me okay in actual fact oyam papa nua nti odumi ya ne first born preko ne first wife no won we oni no we but odi mkwala mienu ne ba wara no ba kono ya ono akasa ne yire ne ba kono ye ne sisa ba no odiba war ya papa no ya fa se ya papa no we papa no ekire na okwa ne yire no kra na ne ni agime so o tam bia odinu ho no se ne first born me natural fact nya ono ewo me okay because the way ya ne sitie ne anokrani I mean me tama me abrant even today me hard working okay me no ben me nya kodro even today me fie ho me prapra me wana na bebre but still me sora prapra me nya obi a me duru ne obi a pemasa ne pa don pemasam nti esa na ma
medinum yam papa preko nti omo maame no ba ko no wajam papa no ya papa no there but no ya dwo su factory nti adwuma gu ache su factory no bia komasa nim se agu ache satan na meso me ya adwuma wa komasa satan na meti new so ame nti ya adru baabi mina ya na mehwe no me ko ho no ho a boboka oba me nkia ba sira me a boboka me yir kura papa no wi ma me wi no pani no wi agya no onde o won wi ogya no na ono e fa ne ofa ba adiba ma ya osase awo wi ne nua no miansa na yir panyin no ne yir panyin no akwa fa ne ofa ba ebre ni kunu e ma ne woy no ogya no nsam no doso me baka be fa ba more than 6 hours kura okay nti me bo point na kakra okay te sama papa no ne wen papa no wen mame no obayare yambo mama ne so yare min ko ho a yambo mama ne ma ofie na yabaka kiran so owu so satan na kakra wa mo ansa na obowu kakra wa mo to wu no mo boba mane na me kwa me no papa no that is way papa no me say I don't know yes sir won bo mane say me no se me mame no I don't know on kan so oyare na me be ba hwe na ansa sika dan ka me wu so bi yare na wo hwe na ye critical a wo betima aboa ho eno so ka kiran so owu na sika kakra me wo no na mo ba pata wo ho that is 98 asana me ka no mba me wu 98 to say no so bebe fa chema nenu ba ko ho atonso sesia na say ya banye sika ohia de yayi no edi sie na ya bebia no so mesusu no so me ba na wa wonim se ma adwuma na gudadada o ya busum o ya adwuma busum many years yantua wo mka ohono ato su factor hono then obisa obia wa ko nasa nim se su factor na gu yantua wo mka o titam bia me na me kwa na me to adua me sika komo mo ana me kwa na me yire adigwa komo mo ama no adi me yire wo hosese a no so na ye man no o ya meso wa kajetia na atini so ama nti ni wie ni nyina na me ko pebusu me ko man bi o asama se from Mr. Day duru asama so ade amazing obiani no na me ko asusu akira na ono ye me bo ma pata na mame na so sa de na o ye madanfo ono osi o ya ade pa o ye madwuma na minya cement kakra no obaye minis kakra o so obaye and okwapo se nso na me yebusu ma adwuma okay ade otumi be to ya adwuma na ma be 3 times ansa na menyeska me ba tuya ne kakra na so person tisken so no wa boa me kwa bi so nti ko ne hobbesin abo ko hobbesin abo na o so oboa boska sanka no so de be ye ne project nti me kasa me de ne agent ya mbra abro junction na bae no o ko san check ayam se na ye saving o so check me yira fi na account no yi those days no sika me kai amount no but it was either 4,000 or 40 million 40 million or 40 million so those days no 98 asana make no the same nsam no makwa de say papa we papa nsam o di scan command no say bibia me wo no emutwe mentumi ba gina ha amplan ya bebia tiginem koye o maame aye no o yer na aye no papa no say obame o ya me bampa o ya me bampa wa ya de ona ofra kaba me onenu ba ko o ka kira no o say Isaac discover si amfa ya o maame aye no na o kaba sa na ya fra Mary ono so abrochire se ma kira no ba mam o abrichire no so mere so onu ka ba lidi ma no aye aduane ne bebia mere so ni age so kulo we ye bemba o
papa no kron fa to fam anytime humia ne ho aton because me hwe ne chem papa bu ne chem papa se be owo me nti ho ana sasam no mfanko me bai pepe ma kirikire ba ko ba che to ma nti ya be yi na wi be yi na wi okay kolot aso unim even ya ASEM kama person mo bidin but ASEM ni bi ho won bidin asam no akaka ho one Mr. Tabase no ya busu atenten ni bi no no so shoe factory inside or one of the benefo ni bi osa on the ya busu atenten on ni kwansan ka on men okay no ba be we papa say kolo ba ya I dare now say or say amfa ya o ma me aye no na we papa say oh ya de o discover say amfa ya o ma me aye no no so mo ko fasika no mbra o discover man one Mr. Tabase one time he was a minister of Dr. Hilal Mantano his popular komasa na o say fab o ko fasika no mbra na o discover man no o di hye botuma swara kwa nfie ya bono so ante me ba na me bisa mu say oh me so bato patashe drum aba te me sa ko hwe say o mutoto no ma no me say o mu kai me yeles amo me ntwiro no kata aso bat me ka kiro mu say we ne hie ya agro ni da kan wata dia ba bia ye de be ye efunu ade no nti munji obi ani age na me koya me baya abahwe nso wo ho amasa kwahwe nampa we papa say Tabase aba yiska no odi konfie na tam so pa honso won kahwe na yanko ho yanko bisa na adkron no yesa na me no kaba wa tunso sisi a abusuani ba ko ni Mary o abrochire ni kunu ya fona kokule enemy ne we papa no akasa ya kwataba se nse hono sufatro ne emuwa atonso fie ni sufatro se emuwa na ye nyina ko ho ya kaka ya kobona man ne se ya duru hwa na sa se atentem hare no me nyina me ba ha be den na so oh me ba ka mo se me ya den ya mpese dede na ono akasa papa na bwana man ne se scan na no kolo Dubai wo ba me dia kira na wo se me fa ma wo di scan to asho boto no ko baby aba pem na won ka hwe ayenso wo ye ni na so ya de me kata abusua ni nyina eto wo ya sa ntina ya o sa set atietim o so yan sware nko Tabase no o tietim na kukula yire no Mary no o ka kira no say wo Mr. Tabase wo ya kronfo o ka kira plim wo ya kronfo obi discover say yan ya o ma me aye na wo discover na she boto ya ba o ka kansa wo ba kasa ya bobo so afro nsia no so raba sono mene no ho ba sono mene ya sa a force na ya gino kukule no o ye na o se engine ho ba kwakwa shoot o pistol baba be shoot na yin na sora asaba me count na me sakwa pe bo so ketekete na ye yi ne basa ntimi chese nti dia ade mam kora no e fam long time and sanwa of course me fi say ye yi ne kora ka nya kakra na me pe bo so dia cortes scan so ade wo ho sisi a o Sofia Sama okay nti esa no na saasam no amfa na sanko ya ye na wie Tabase no o pese o diskano ama we papa so amfa ntro eduto a ese me ba tambia me no o kono fie o pese me ni hwa na o me ya akonta no sana na adwene ya no te anytime o ba na me so me batete o ba na ye bo mama ne ase ba bo mama ne ase me wa ho me ombra na o ba me ba no o sasora kwa fie on pese ya kansika no ama ehun ni dodo o sabe 3 times to ya kwa tena che ama na ono ba tambia no so da bia nso no ko ho nto ya sana
one day bi o msa seconds kan me ba nsam no do so o samman to kwa sori enti ya wie ye nto aso ye mra ye nim nti ekire bra wanim ye bibia wie nti ekire na opapa sa kan ye meka obi ama wo wansidi ama kwateka no atoyam sa de ka no ayam ka ekire na opapa stroke nyan onye stroke James Kasina no onye stroke na me sore na kaba no na edinu baji ono ne enu kaba na ya no yefo enye direct but yabusuani ni ba ko na odinu baji na obabo amane na me sore ba ji ekabia mboto cause James no nkasa na me nko ho we no ndidi me yire adas me aba ko ho akoma musika no ane mani susa no mususa ne satan we be satan no be 16 17 we na omo amoye mpanifo no ye ma omo so mi ya dwuma bia te sama me na me bede bibia abresa na odaji for some months na ye yina akofi in fact it was na ye procedure so ka ho okay nti me kwa satan me ya mo water company nti da bia anopa bia mba fa ho ansa na makwa adwuma akwa pekpoku na amana nom anyamre bekwa pe sapa amano ansa na akofie na we sisa no omom ba hokra o we so on ba hoda me yi so ba ma kira me hu me na me yire na ye up and down te duru baby no na one day me ko hona next phone say abrantia satan me abrantia no abrantia wo papa no na mso papa no mso no say ya kire wo ho ade obetuma ye na mso baye no paja we man ka kire we daw ende na me ka san we ya kire no amana atibi okwapaja no obukwapaja no na oye oseno ho ya yesa na di ayinu nyasam ne edoso no dika ayesa akuku ade bedsheet no abobobi akotu bola no na osase no sa na mo dikiram no me ya hwe na na we na mo say me betwe me ho we papa na me osiesie no direct me ha ontumi nkasa o direct me ha but o man aduane ndo so te se ya obedi nyina na no nto da o yare that bed so na no nto na nyame adom me dine ko me kira me bathroom ho dine ko ho aho me ni na nyina dware me yi mutade me ni nyina dware so obi yara no me dwa na ya bebia asa we man kan kira na dawo nti ekire na eye kakra otumi tenase but ontumi kasa na said na kwatonsu ho mikiri koma even in prestige you know the sas na different ya mama what do you call it prescription for some copy sadia nambra tata nambra be chiri koma sa ni nyina kwana bia me nya ne sas no okay enti odi abra wanim sesi a James Kasina oda so te aso oyeye oyeye eno odi free no di free o free mu no dia ina asi and asi o free mu no na ya ko su factory no akwa cancer ansa na be free nkran kaba no ono na ya na o ya immediate person okoho o ya kura kaba ko ho a o se mo sike ni ho company na gu microphone obia ni ho kan pa be few bi na omo ho e ono ye no security no ye watchman papa no ye watchman to ono kura no pa ba ko na ka ho mpenifo asantefo ba ko so ya nana me yire fi microphone nya na ya sa 2001 ASANTE 2 ASEM no nti edin nti ekire ya tuma mayes ke papa amana enfant enye no owu me kakra okay omu me kakra na edibe ya yiye no ono tabase na di nim first ono asan ba bi anim nti asam no
me koye me buso me koye kata no tabase no me ne kontokwa nsam ne doso nti me koye letters of administration wa unim say letters of administration uba ya na skasam brawo nim still nti me bre me kolo ya bi nche na chirechira me say onka oba du menu bat che say ne japade wo ho a che say kim be 3 times and son of one na me say me niska na me sa ka chira microphone mo chira me obi foforo na me kona nche kata ni ne wo bag no odi menim ya ko court sa na court bi wo keme yad ho ya ko court ho sa me ne ka ba no na ko court no ni we ni sister no na ko court no sa onu sata na on ka ho sa ya mi adom na mo me ya bibia even ansana e bedru enu ansana ba fra no na ye din cause ye kon ya we chire nta obi na teme hint se ko hu registrar no na ko hu on se bibia yes kasa no odia o se omudia nde o maka chana so omudia nde different case enye court asama yedi na odia dia ne ba suru kakra na omo yep kata no ame letters of administration at long last no obi na di enima akono commission of satana ma ba o charge me those no na mtuaka sano di enima koyi esa ya be bia wie edikata akbo na omo me sika kakra factory for no omo me sika kakra insamne doso even that keno me timu hu dia me na ya di ayi kakra ya di ayi no the Saturday ni Sunday me ba no be ba pa nu na tworo onu tabasen na tabasen ba ya di babonsa tabasen na ejika ata no no pa me tabasen no pese ohumi wal ayi na ase odidi ma itema pa me se me eni kwanse ma ba ha okra because onu sebe me dem so me huna de kakra ohuma ayi na ase no pa me tama me gina che ya bibia wie Saturday odayi na to na kachi na di kono fie Sunday the same thing ono ho na kan skenwo minim no di those days no di test the census no those days around 500 about to adaka no ka kire we no se o mo fa yie ne kwasro on person ben kura because me kwa you be se kwa so na maka asam no me kan eba tend to nto ofra we no se o kire mo so mo fa kwa yie ne kwa ekrum. Okay, enti Isaac say Matthias ye ebra obra ye ewo o papa James Kasna ho ono ayire wuye entawantawe ba ye one tabasentem esan ba bedru ono ne de letters of administration a wo ye die enti na awa hane ka die enti awa hana mintie ene ka ofra dada ya fra no Kofi Apio brawo nim ofra me dada because me no de oyed mi ansan kra na ebia ono ne ya yape ono na betin chere me age na me ma first and second born nyini ken no ntimidini hye me yam James Kasneba eni Kofi Apio no aha waye dey me say midini kam me man ho okay ele midini to fitem wa na ade ni kosu fite na o masa na adwane asam na to no shop na ojai ewo Japan Motors ekiri satano ya adwane water company menene frikro asama asofia baba ho no me botom anapa na menene bedidim botom koko anything menene bediti lunch ba wo ho na menene kwatiti o masa na adwane no side na to carpenter wa ubotom osua ampa na mo bon pass nkwala no yeye na mso mo hontome nyame adom carpenter na gine kama eche mi satonofo no omo pese enum nsa na matonofo se o papa se wo ye jankaba nti enfan san bon life tambia mo tomu fo
kura ho yie na edan a yetim no me man do so me man yenum nti da chi bi me wu ye ba pan wa firi ha che se won se won nya me be direct sa ye yendi ye love no to say me ka say brain life father son mother children nti won tumi di ma dia nti ya wo hu to kakra na opedan high ekire nyame aduma obanya asasesia nti me dika me kakra ejino me dika atop chance packet dachi bi o papa kesike kakra me ejino me ba boso an wo say kwa mini doso nsam doso na me to chance packet see dachi bi me duba ye bebi ada ebia ye kroma na ha sika ye ejino ka betu meto 2 packets na me se dia sitie no baako no meto 2 packets no a wo say ya ha ye didi ya ga bebia nti meto 2 packets no a kese Nyansapo even dia mbodi kura ya din even nyame na do satan me do abro dia me na me do nyame yire so ya wajwa nti meto 1 packet am do momo sikani ye gine endo so betima ahwemo for 2-3 years da sikani ye gine enti me hwem for 2-3 years say wo mo sesai nti a waba say we ya wo share na adwuma e de ne to adwuma no eye kofi o se de ya ko ma me na wuye na ya kwa yie ya ba ya kwa ekromi dika me kwakira omo na asase bi oho ya na kyema omo na no na ya kwa even time bia metum menua no owasrem no warning so ototon ya plus by 2080 on fa even if one to one sinidan ni dan ya na te dan ba pemne ate ni nua no owasrem no nti mutu no warning si plot no to a ebe musuo me nti on man top plot no we mu dia nti on fa na sanka plot ampa on fa na sanka top plot na se chance no so da ya fie nti yakwa ma me ye na me disa na woni nyina makofi onene ma menua ne yakana na se mre bi maka kire kofi no enne menua no wasrem se sika no o papa ska mi gi no me se me di ba hwe me di hwe me ma me baba ko okwa university evra no vero waton susia am se me nka se maka asam sa kira wo enti sesi ade enti no aba ha na me kan no ono o se me din sa we kromo sa ba se o ba se me din wa ha na one day bi e wa fie na o ba e na o di sa asam na to manu o se ya man chance da ne ya asase no nti aka ni sika na no me se ni sika me di hwe me ba na kire wa metua na ka na se kofi asam we would buy asam foforo won kwa na maka kira o ko me nua ho ama so no ono kura we kuro o ye matan fo dada wo do ho se me hu even ya wa kuro me kuro na maka kira me yire se kofi ni agile o me ya me hu o person ni das asama ahame nte ampa ya bana enche ne kofi di sasa na kofi okay me ba kana me ba ne me ba pensi no da jai signa o scanity me so bi se signa o scan no abedumi hia me se me di hia me ba school no ka scan dodo kira me na yanto yoka kofi se me ba try so me ba explain me ba kankan akira no kofi o ka kira me say there's no logic in my explanation no nanti o sorry call enti sesi a waba ha say ye enti masam no eni say onu mo na edimeka mun ya na de on kan no ankyira me na mun ya konta the way me so ba sure be even 2-3 years kura o me ya miansa o me ya nepa miansa na sha won so de share o mo no masa bo hu ka na me don kwa na me se on ko school yeah because me name ni school me ba bi me man nyina me bo me prapram hu na hwe me man nyina school to me person no so me dini ka me man hu na kan person ko school enti yanya akonta ono nka ni sika cross ye wo ho na won so sha wona hu ba ya akonta ahu dia ese ono so dimi sha wo de share no enipa miensa ono nsu ntua mfama wo yes sir eye atie for minim sa semu yi sane etie no mote ase a
papa yi eye ne papa nua ene James Kasna no enti ono nso fa opanyini James Kasna no not atonsu ye adwuma wo shoe factory hosa de papa ti papa ne de ne kra na nteje fans se me ba panyini nie ti ono nso fa ne se ne papa enti papa na adwuma begui eye ono ne ne yere na ne hwe papa no ene ne yere ene ne ma krachi ba ko wa ha ono memfa say amamre mu na yeri nua ene owurai ono na ne hwe wo mo sa abre no ne papa ne yiri ba bewui ema ono ne kogina mu kogye bosia wo ne nyonko mesi ni ho ede ba yesi emfa nya yie sa sika ne kodi obi ho ema edane basa ono ane sa breye sa ka wo boye kapre kura wanya now ne papa no aba benya yare stroke any prostate mu hawo yede na kwa akoto konfa no che ono ani ni nua baako ene koba ne yere omudi up and down ansa na obekwa adwuma di kokoko oba anwumre di obedie sese obrei to de bi kura papa na dagyam ne kokoam ono ani kosiesie ne ho papa na ba be frim o makoye letter of administration e de akwa akogye sika kakra ebeto papa na chi eno no omde aba betoto eyie ne ho ntotoye ema eyie ne kura no onu nya asem wo ho ma papa abosi okogye ya wogye shedi botom no okaso oma owura yi ma eyie na sibi enti wonne papa ne ma no sa abre na kofi apagya ebe ya akwan se yemfa eyie ni nkosirem ema omo de koye ye de akọ ode ne ho akọ ni nua baako omakoye huhuhu oka kire ne yere ema de akọ wie de se now akwada ya wono a na de tu adwuma mu ema ni gu ye fita angosiaga sade ne beto kapintam ema eno na sese wo ye papa ni wu ye enkora miensa bra na ote ase nyina ona na hwemo omo se sa letter of administration na papa ye ehu sika wonya ye sa atam no papa no omo je everyday ho eno se sa atam no anke betumi atonche packet mienu oto baako because na baako sika no esese hwi ni fie ode to ne ho na ye de rura ni fie eno ka kire ni nua ne sa asase bi edasrem ohwe ye no amfa ne nsa anka ntibukọ ayie eno okọ akọkire mo se asase no chense no mo yire mo ho mo ye bibia mo de aboso omo so omo nte ase enti omo se ni din se papa yi eje ne papa sika ene de hwe ne ba ewe university enti sa nete a wo de sska na omo ka no omo nka mfa nkire do no onko pebosia mfa betua na emom o tua no ono nso bra wo breye ewo mo ho hwa wo hwe mo wa wo de ukoto adwumam adidie mu nyina no yemu sa ka ni nyina na no nso onchajo na tua ni sika efama no enya wasem ni nyina asem ni nyina no eye eda men kasa bi meba mesa ba so oi we di akai ma semi papa ya one ne wo fa ase koye danse adwuma ya akwa ne ka se wo je no 1000 danse wura okura me no won komo ene me pon a eya afre me danse wura ene me pon a eya afre me na me ni uni nkomo bi why danse wura enti kofi apel udiro no patwan apel o hote say kofi obada da uruma mwepa okay o papa ni James Kasna patwan Isaac Kolo unim no patwan o ye ode me friend me papa o friend me papa di enti na friend me papa mi papa nua na osaye panyini a mba chen me de mintimi friend bra okay nti obu kwan so no o se me friend papa direct okay wa shoulder oh ene de eye ani ana de eye no kre eye no ana pese busa okay meba oso na mabusa wa fam die pa na sesei mo hwehwe free Isaac hontia mudi ni din nam ese ni din meanwhile ono nso ahwe moda eye die ntia meba mo akire me mu adofo don kwa ba pa husi meduanan Dr. Hepa Plus waba bidu doctor nana eneye ebrada yes Hepa Plus Pavi Plus mos de de ya gia to wo hu se ya busuaduro na anu ametu bi de mane abrami nta wasi ye
waduro ni bi wo ho se wo hyper plus no maduro KROBEA duro na wote ase e wanya ho aduro a obeda anya hoden enti e na awie ma ye hyper plus pavi ene plasmos no bi na ye no na me da ase na hyper plus no pan so de na dodo no a na ewo ho na se drugstore bia obekom no obenya hyper plus na ene information ba kwa metie manage obi se na o to aduro drugstore ena mrantie bi bae atonso asem na making high school junction ho ti mrantie no beto no ho no ena omuso mo pe hyper plus pavi plasmos na nipa no enya mienu manika baako na mrantie no se baako na anka ho pa dia ampa so mkoto bi oba fro so oto ni de wie ya opie no mo akọ drugstore foforo akọ jemiensa ni nyina bia bia kurikura de eno de ya no bom enti se oton bia eni die obro ni ahobrase kwan so fabom because bo hyper plus ne kura emiensa eye he pa plus any hyper plus na unim pan ye pavi ena plus ye plasmos enti ye ton miensa ni nyina ne bom mesre woni ye ton no drugstore bia uton bi no eye hyper plus pavi plasmos bebia akofa free no okwa jemiensa ni nyina bi ebia bebia akotoro no aya na ne bo eden enti ye kan 60 cedis obo afu say na mote radio so na mo beka se miensa nyina ye 60 cedis mo twa bo ama da bi epese obie nya hyper plus pavi plasmos ni mu ahoden ene eso mfaso eni nti 60 cedis ne de sabio onso benya kakra de auto no so ne ho ahare ne kakra enti se bebia akofa free no ena ne boa no wosoro a ene me de me number amount se oton aduro ni bi nko na opese akomapam no onso ode no ba from 60 Ghana cedis or even less if say obi mo ton even less enti se opese oton 60 cedis no akomapam nko ade a ene me de me number amount fred o se hyper plus 4 ode mo nkyere me de me ya ne boa no metumi aton miensa no 60 cedis se e kire obi abekwa akoto no ana se ye supply wo kra no a ye beboa wo sa kwan no so fi se pese Ghana ha obi enya hyper plus pavi ena plasmos so mfa so me personal lines a wo fra mini medi nkomo no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa amanonia hyper plus pavi plasmos ye de bi bro 0542 807 907 0542 807 907 kai se enu ne ye hyper plus pavi ena plasmos e bi enu ni bi ho na adanse no so nyankopon adom eba na eba eni nti se unya bi enom ya ena akonya na wo ho no bebi eton aduro bia no okwa o se hyper plus na emiensa me pebianom eni gisem ba konso ne se yewoni nsuo ho yewoni topa ye ho ni nyina no ya adwuma ba ko ni nyina ho odin ye pe ne buo so ye pe ntima obi nka nkyerɛ so topa ye no ne buo ye densen ni nsuo ana ni nsuo buo ye densen topa ye ni nyina ho odin ne buo ni nyina no egina pe senti ne se ye pe so obi anya binom na obi experience enuo no na ho odin ne faso a ewodi man na mame enka se obi ti Otec FM na obi za se mekura menyare de nti na yese menom hyper plus pavi plasmos se bre ye bra ese obi anya apomden ene ma atwa ho ahia na o mention bibi very important radio yeti kura energies na radiation physics sa na ye beka no radiations radioactive energies ni nyina nso onsusu aso oni padua so ene o na ma mast na ya mount high tension so na atwa ho ahia yi oyi ni nyina afiri ho akoyen adan mu a
baby ya dakra ne plugs ewo ho a obi ada no no charge ne phone phone says e botomo ani tumi kra ye na woni a e delivery ni police for kra de eto da occupational hazard phone no say she helmet ni mu an say shim na enye hwe ne nkire say enye hwe enye wo hwe sisi no enkire say enye hwe na emom de obetumi ayede aboa wo ho ene say obema wo system no nya hoden say be ya in as much as say unipadua cells no damage na how eba no nipadua no betumi a revive ne ho obi so beka say o say me dem ye free me ntwi kada me nye police ni na dust na ekọ mu ne while the BT program is here o twa metal no ayi de ehye ne ho no wo sa say ayi black enye black ko metals ni pieces ni bi said the carpenter saw ade a ye free bibi saw dust no wo so aye metals ne dust na eba no nye ayi wood o metal dust and a wo hu me bi ko mu o dibi and these metals no ni pedua no bre eye ho adwuma eyi fru ni pedua ni mawo na mpra hin ni pedua no be yesa adwuma den ese se won so support ni pedua no kakra eye HEPA plus pavi plasmos eninti ye kanfo so the one to ni kra no anka bosome ni mu nyina no o de HEPA plus 1 pe pavi 1 plasmos 1 onyare o na emom o no ma ho ayedin nti ye nananom nim die mu no osore no po no obenum ni dudu not because say bi oyare or num fiso yo nipa no yo bibini enti o mani padua na nya hoden na aboa no na arehosem say na Japan ni Germany ni China ni Indians no ye nananom nim die aboa mu no omoda so kuramu na ye ya na ye dia no ya to atwen me example say obi monitor program no ni bro ni bi adwuma warehouse a bro ni smoky ebi kura onom sansan we nam dodo no a na bro no awia kura no tumi ka say onum tea broni tea a onom ni different from Ghana ni tea ya sefri can ne tin mu no broni banum tea a haban no ahwie nsu hye aguso enna ne na nam frɛ no dudo na bem ye tea ne de ya sefri tin ene can mu sashe mu ni ate tontura mu helps bia anim eti obere na ma smoky dust be ko ni mu ne ho be den asen wa nya like bro be san nyini ache asen yena nanom nim nansa no mo nim de wo sa ne ma we mu nti osori anopa obenum dudu enya so yare o opa adwuma so obenum dudu ene na sa dudu na ania ye no HEPA plus pavi plasmos ene nti ye se wo de wantumi anya hwe busumi ni nyina anom HEPA plus no 1 pavi 1 plasmos 1 60 cedis na uye 60 cedis ho adwuma de ma oni padua bode be na ye dey Nemo sa hoden wo na wobetumi a anka mienu ana miensa bosumi ni nyina no ensa hwe eboa ma hoden eba o de aduru so o nde aduru so o yare o de onyare ma ho nyeden wa yare bi di wato den mo to ase na twetwen o menses na emeyi ebi kura pains and I will go through obi mema asem nkoyie nti onom so called memedru obi wo ha infections bi na agina boso na odi chemicals ne ade e ka ne nipadua no ma HEPA plus pavi plasmos enye omu adwuma obi wo ha srade tambone ena agine nipadua aboso obi ti edwa no kenkenken obi wo ho na ntika kra bi na wabre obi ye adwuma o bank obi ye adwuma o office bi enso on sheda anye okay ni nipadua ne munye ne yie ono munru ane bo eden but onye okay ade na wo mbo wo nipadua ne ye nhwa ade me personal lines 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say enwani ye HEPA plus pavi and plasmos na epia na de kan nyina no doubt obi
go hɔ no ma ɛmfa ho ne sɛdeɛ ɛbɛka afa hepa plus no ho ne gyidie so ɛno nti sɛdeɛ yɛyɛ a nyankopɔn hu sɛ yɛde yɛ gyidifoɔ bi mu gyidie bɛhihim wɔ tight tua ho no ɛna ɔma bibi sɛ yɛmfa nyɛ intest no sɛ ɔmmie ɔsoro fɛnse no ɛmfa ma yɛ a na me nso mema biribi ama wɔne a ɔmo gyidie hihim so ɔyɛ ɔbɛrima a ɛkɔdunum onom hepa plus pavi ɛna plasmos wode fa kɔdunum no to akyire ne yɛnhwɛ sɛ nipadua na ankasa ma wohu sɛ woyɛ ɔbɛrima we obi bisa sɛ na mede kɔdunum no to akyire adɔk mehunu deɛ wohunu hwee na mmom sie bia aduane no so ma wa wobɛtumi adidi no wadi yie wobɛdi kama ɛno no yɛ bia aduane so ma wa wobɛhu sɛ ei saa na mehia mɛma duro ɛna mehia so kɔ China duro ansa na meyɛdidi wobɛdi nim ɛwɔ aduanedie ho na woyɛ ɔbaa so na wopɛ sɛ dɔk na deɛ na me nso mehunu ɛyɛ simple wodeɛ onom hepa plus pavi plus mo sɛ yɛni nsuo ɛna ne topa yɛbi infections tete wo issues ɛwɔ sɛbe o ma asɛmu a fa atadwe ne bi toto akyiri onom aduro na wo de wo we watadwe sɛ atadwe wie yɛ odian wo de wobetumi adwan ne kwadu kingdom no ana kubensuo de universal fa bi toto akyiri ne yɛnhwɛ sɛ eniema enkeka nsi ani ana wo a sɛbe wo tie me obi doc na me yɛ ɔbɛ die pa na be mehu sɛ me nso ɔsoro fence no ebia ma me simple obema bia mpa ebo ne sɛ wo partner ana wo yira nyame asɛm bebe mama no nyame asɛm ne dai sɛ obetumi apre ahyɛn kwa hia mu obetumi akɔ adom ahemware nim wakɔ agya ne nsa nifa so akɔdi de na sabi wo ba wontumi ma wokunu wo ya ade na apɛso wokunu ɛsan yɛ ɛnyɛ chemical yusu na hepa plus pavi plus mo sɛ ntumi wo ni padua no na wo de atadwe bi febito to akyire anaasɛ okube nso anaa okwadubi ne yɛnhwɛ so okunu no ohunu nyame anim nyam wɔ abrabɔ mu ana enu ne bo anya den nana 60 Ghana cedis for me ensa no 60 o ne bo ne nya den ɛna baabi a bɛkɔ bia nso benya bia to woni nso ɛne ɛwɔ ne topaye wo de ma bibia ehunahuna so how bi kra na wɔ hɔ ahyase sɛ o nom hepa plus no ɛyɛ miensa ne yɛnum bom gemi numbers yi na sɛ bibi kyire wadwena frɛ me ɛyɛ 0542 77 8572 0542 77 8572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 say owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 Hepa Plus Pavi and Plasmus Monica sa doctor apomodin mapade eno ane hepa plus mixture pavi plasmox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye wo nwanwa mo aduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, woye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so woye Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkrato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me.
Oh, na ediebe pa na milisie wo. Wo di bibi sie me da. Oh me. Ademinim. Dia media sie wo an say. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mintimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se na nsanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bebia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Enya una na ode kofo gallons bebu nsuo wo mfie ho no. Me hunu wache o. Na nansan de okose he. Eja Asante wa boa mi o. Me say a free bra wo kamfo Volta Drill Limited ma me no. Se say ade mininfo wo ha obiom Volta Drill. Enkrofo ndi omu ni adwuma o. Ghana ha obi a makamfo woni amani bia di adanse. Enti ben sutuo. Me kire borehole drilling. Ana wo pese wo meye blowing, pump installation, pump servicing. Ni nyina obeye ne kama. Volta Drill Limited adwuma penti. Ghana ha say washita bia. Kumase ahodo daban na main office ne wo. Sunyane Techimai Doma Asante Mampon Wiamoase Adwura Sechedumase Atebubu Yaji Ehon nyina ubehu won. Sanka ma hu ntamo a akamakuta kofo gallon saa da ni machomai. Eni utri nkwa. Ma memfa numbers ne ma afoforo 0244299520 and 0266432210. Volta Drill Limited. Ubenyansu. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo ha ne akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye busuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na akofa nuani ye ba omayimu crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Waben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Chehuban. When the time has come to make that choice, PPAG will be Wokeni bia obenwo anabusieni bi ayewayayade ana wo fa yayade mu sika fem watinkem ana mpo adwumam eye wo se wa hye wo so a nanso sesei die Otec 102.9 FM fatasa wo fasa o ya onum oba abofra ana bema bia wo ho kwan se otenase a ehu bia anim fa hodie efri basabasa yo ho fa hodie esanse o ye onipenti wo ho kwan se wo senior wo pese eto wo nipadua ho aginaye a family planning ene ho akwankyereka ho enane bobia sunyina so basabasa yo ye nipa fa hodie ntiatiaso na ye kabo mu a ye betumi dia bawie SGBV no bi ne emunato ohye aware efie mu asetena ya ade ema twetiecha ne ne ekeka ho nyina ekoso wo ye fiefiem suku ahodom ejom mpo ye nwumem enti kasa fa hodie enni ho mankrofoko kakra bi o fa hodie ewo ho ma ye nyina
se akwada ana panyin obema ana oba odefo ana ohiani wo ho kwan se wo ka DABI wo ho kwan se wonya ahobambo enso se wo beda wa wodi SGBV mutintiman edidi akire se ye koma ayayade yi bekoso a na mmom se ye kasa ye begipi nkwa ayinenim ebimpo a na wo je wodofo bi a anka obetumi akoto saa amane yi mu emema ne mama ye wa adwumayo gina SGBV anim fanidie efrise eni wo mfata obi bia se woni mo bia onam SGBV mu a freyen kasa was 0800 202010 and our WhatsApp was 0245118228 na ye be ye nomwa kai se ofre we die wontua hwe mayemwa o emo wa mane enche asoya e fata te se dofsu mo mayemmom enchichiri wiase a obi a wo fa hodie wani swade hunu a ehu bia nim kada bi che basabasayo kayu che nidie efri se wo ho kwan yenkasa emo a ahotoso wom yenkasa help you can trust sa semi free Planned Parenthood Association of Ghana asoye a UNFPA bonechidom Big brother, DK. When you are come so obey the company Basen and some man from the crowd. I'm yet training 7 years. It's a U Life Company Limited and the U Life Agombia capsules, the supercharger Nagasa Ababonte. Agombia capsules. Massa, Obama, who watch you so ya. When your best yet, you decay enough who was a Siadia. And now Obama never could go to a Yantunchia if it's a U Life Agombia capsules. At the Nyansapo. Ne wo be man out ya boadwuma babia oba won fiti kro ho haw wonti da won pem ana low sperm count wadro any you life agombia capsule masa maso ahwe de ho adanse enti mi ma won kraka kire wo ba no se wonyina pinti you life agombia capsules yen konkwa prayer I was 0244946525 and 02774542888 agombia one mama feel. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay. Out of 4, Yadamase, Yakoya. Yasan Babio, Ahaye 102.9. Ahaye Otec. Asemba Badabi Jumadian was Gusua Wutie, and Avier, oh, hey, Dr. Ebenezer Ajamai. Onone de Hepa Plus Pavi Plasmos Noaba, Onone Tenenka. Ene enuro ne ho nkomo ena one ya bodo de akai wana muntuo enuro ne yewobia nsuo yewobia atopa ye enti de tie ne se ko ba bi eto ne eduro bia na kasa wo pe Hepa Plus Pavi ena Plasmos se winya se enuro yi bi na se wo bobo a nokre me se wo se ebeboa wo ebema woni padua na ho de agina na yade bi ama wa amefa wa nkomfumu so mesrew be bia yeto no bia wo kona bibi nie na wonte ase a na wa fre doctor no ankasa ne numbers eye 0542 778572 ena 059 136788 we Volta Drill Limited in Sutunsio ene wa utie me na uhiansuo ewo fie uhia nsuo wo wadwumam wasase bi so anase nsuo adwuma na apese oyo e na apese wunya nsu papa etuo ewo ho a onu mu ebetumi aboa wo na etu nsuo ni bi di ama wo eye Volta Drill Limited ena wie ye kan akwanya no aba ma wo ne sekeka ho na befa Volta Drill for onu mu wanimdifo no omu nsuo ni tu enu onu mu wo mfidi a ye di tu nsuo no pa nya kroje no edema se wa man kwanchefo ebia betu problem abamu a befa Volta Drill for na ye nkosiesie nya ne kama emfama wo ye blowing ye pump insulation pump servicing any problem bi a wanya wo boho ne ho no ye besiesie obakumase ahodo da aban ye ho ne main office ne wo obasunyan tachiman adwura sechedumase okoye agi doma obam asante mampon ha okomampo kofiase eni wiamo ase a eho nyina no ubehu Volta Drill for nkrabata wo de ewuhia ne ye number baabi a obi afre ye na ye metu su papa mfama wo eye 0244 299520
ɛna 0266432210 wanyanya volta drill for number oni yankasa de wonti asie bia na wie ye bekiri mu nso de amawo na na awurade fie herbal center eye Dr. Amankwa ne dano na onuadofo a wutie mie se wo bekuma se hakronom bosie red park a ɛhɔ na awurade fie herbal center butuo na wo di ne dwuma osi se afikasie ne pono no ebia mu obia enkanka ene moa yade bi etete mo enti na wi awutie mi se wanya haw ewo utim enemu yade yi bi na watie emojabroso a na etwere yade typhoid na ulcer stroke na adwodwo ana wuntirimu twetwew waye mrempam ana unipadua mu de ye wo ya wonsabuo mu nye onua baabi a wo bewura wo benya dupa na wodi aye nipadua ni mu adwuma ene awurade fie herbal center sa wo be kuma se hakrono mbosie red park a ha na ebutuo di adwuma ye number ye 0241 093915 ena 0549206633 unya fresa kuma wo ya awurade fie herbal center Dr. Mankwa no ankasa beje so one obekasa na de wonti asie bia na wiei obekirichiri mu nso de amawo na no nyame wo ho heba omo ede basanupa no aba edwa so no onuada sani awutie mie se wo padu papa ebeye onipadua ne ho adwuma eya to basanu oni bi ye wo basa herbal capsules ene ye wo basa herbal ointment na capsules no se wo ye obi asebe oyafunu yade ka ne ho na fie jadum yeah obre paawu saa yafunu yade wachini hu achini ahotoma onso de no obaye wonsabuom da bia wutwi pape butaso ni nyina ya wonsabuom hawa wontia obi de makra obi nso de be ni tum obi de be ye ne ya mu nyina mu hia basa herbal capsules sa wo ye be ma na wadane oba wompem de make watemase 2 minutes ade ni munye den pe basa herbal capsules nanonom afi kokwasi uto e pai na ho kyerɛw to basa herbal capsules infections bi na how ana sebe yeso cholesterol wosora basa herbal capsules na so memene a aduro ne beboa wo ama asumdwie aba ewo fie ho ye wo basa herbal ointment nso wo ho na sa ointment se wunya bi na se wo de srasra kwada no ebo akwada wo asabra ntumi ye no ye obi ntumi mfanya no asram obi ntumi mfanya no entosi ebi nwa akwada no empofimu aho hye ntinsi akwada ne so pampers rashes bia ni ho ebe ya akwada no entida ne da me ka kire se basa herbal ointment we no eya abata ni nku se wunya bi srasra ba na ebeboa no ena wo panyini kakaje se wonsa no na amoyere tibitari asa wa na fatare so chechire ebeko wate honam kankan wa motuam ni uhe fabisrasra ho pompo ne nantemu apropro wo de sraso eboa wo ye adwuma dinti ya na onipadua mu ya oya ma ye mfa ntwetwe eye basa herbal ointment osi ebeye ni nyina amawo na ba bi eto nu obi ano kwa abenya bi oba KNG oba Dani Herba Colinac PFE Habme Pharmacy Fredimens Luka from Heba kejetia gitre ho ena akwa atakura mani ampon ho ewo atasema so me ayakodu eto nuo no okwa abenya bi ana afre ye number si emu bia afre na ye ne wonkasa eye 0244 26 7725 0244 26 77 25 unya fresa number we ya onyame wo ho heba ye beje so ye no be kasa de wonti ase no awia ye bekiri mu nso de amawo na awia digital heba fo ye bomo abaso Dr. Grow Fine yangu ponshirawo papa yi enam ne nsa so ena Grow Fine enupa no aba edwa so de edikan ye Grow Fine herbal tonic no na eye adura Grow Fine herbal tonic yi enya mekura na mebeka ho asem de akire sa dance ye wo ho no edoso enti wa wonnom Grow Fine herbal tonic ni bie no ma menkai wo kire se ka kaye wo hoi egugudide sunsuo edura na dua wontumi na eya na wonsa ne wonan aye otitiriti wo be sore na onipaduam nyina aye omreto de bia wo na mo no ani su kyiniw wani mu aye hoya ya fiwa ka kire wo se o mojaare mesrewo kope Grow Fine herbal tonic wate nanonom afa ewu ye oba wanyansabuo mu hawo obi de wo ho eba na ya si twa no obi de ba eba bebre obi nso de ba 2 days bi eba nso ani tum na twa
wa wo menstrual issue bia na wo de ne makra kona koto grow fine herbal tonic eduro ne ye eduro ne beboa wo sa eduro we sa wonom na se wo yade a eboa ma hoto wontem enti wa wutie mi a wo yade bia tete wo no to grow fine herbal tonic eduro we ye natural cocoa ni bi wom enti se wonom a necessary vitamins e hia manipadua na hoden no ni nyina bi wom grow fine herbal tonic ene ne din ene ye wo grow fine ointment nso Ghana ha no de atie ne se ye adwumaden enti ye bekwa aba no na ye nipadua mu tutu yen obi nso wo honom a ahotutuo wo ne so obi nso wo ho a na pode na poso obi ni no mpemu hwe no ene obi nso wo ho a nintini de sane to ase ba ne nan emu twetwe no wo se ye sciatica pensi wo de anante ahotomba misreo wo se nipa na me kanfo grow fine ointment e de amawo ye foforo kra digital herbal for de aba grow fine ointment se wunya bi na se uyusu a sa pensi a wotie wo nipadua no nyina no e be kwa mo ade ho bra PFA pharmacy ho Tafu New Road ubenya ye no bi uba Misty Herbal Kolinak Herbal uba Dani Herbal Apidank ni nyina wo murom ubenya ye no bi sa wo ba Costa Pharmacy Pampaso kejetia ubenya bi Habme Pharmacy wa Asafo Pole ho ena sa wo ba Chris K Esreso Edu Park Pharmacy Atonsu Tenatet Herbal so full line Smart Herbal ewo Boase Fodwo Herbal wa Asante bekwai eni mi aya ye tonu na wo kasa wo pe Grow Fine Herbal Tonic eni Grow Fine Ointment ubenya bi ya wo ka asenso enammu ya ebo nro hu dawru enti so te se pai Grow Fine yo dende okwa ointment ni bi wo ho Grow Fine ointment ni bi wo ho ena Grow Fine Herbal Tonic na ankasa nso wo ho to na yusu na beboa wo ye number eye 0244 596532 0244 59 65 32 fresa number we woni Grow Fine for be kasa wiei de wonti ase no enu ne ebechiri mu nso ede amawo Kofi akwaba ya asamwa papa Isaac ya oso ofre no o papa o kanie ede na aba o papa na awuo o kire se ye ma wo mu sika kakra eno ane ede ye ayi ho ntotoye waboni nyina mu a kire wo nso nam na wugu nani mase adan de na ekoso panyi me dase me de sabi minimani mugase a me de gu no ja obi kan se wiase de obia ne se de na adwene siti a de nam nya boni bia de o kan de me no me de tambia me gira ba bia me moni di mbone because sabi ene se wa de to fam kra no bi fa ma wa ibia ma na sam no ni nyina ne se yakoye ayi sika sam na wo kan kwaji sika no ye baaye no ni nyina na ofrem na aka kire me se sika no di akoton chance ena de bodaso one packet na de koto ena o se wayi kakra de kutua oba enyoma bi no school ena me se mate o se mbrepam se akra ni bi school a oba fra ni sika na de amame na me se you mate o ka asesei ena odi akutua de ba school ebi eno de wan kirem yie an kireme tofa obo kireme na me so me ka kirew nti yakoya yie ni nyina wi ba ne chance de yakọ kireme asase no so yakọ na da ho na o kireme ti me ba na me busa ne se wa kirem bibia na asem na o ka kireme no se efesika no ho se nyame yadum na akura ni bi school a wo de be maye no ye me kan no ho ne de ase ntiase no na e bibia ho eno sa abusa me bim enam sa aka sa de kire no se sei na wo ka kire me ti ani ti na ma me busa na ne bapanyi to na ne yere to nti ni kasa mu no se de siti ene na badwa ne yese yen sore ni nyina yen badwa ye hwan be kasa me bra panyini okay ni bapanyi no papa ni bapanyi no nti o ka se we de yen sore ni nyina nko bi anko ni enko dwene ho ni empeda ni enhia ni entrance ni enka but okasa na anya adwuma emi nyina etena ase ya adwene to atoa fine ni ade ena me de me yese se sika na mabebisa no eni nti na bia ede hawo ne ntawantawa eba wo de anya hwe social security krata ne de me gidi se empapa agapade ewo mu se wo ye mu adwuma nyina awie kura ye krata
sɛ hwi nim kura biom ne ntimi nya hwe kura na wo de dane ma de ma me megye di sɛ megye a mo ho kwan sɛ me yɛ den megye ɛda hɔ na memfa nya hwe kura na nim sɛ ɛyɛ papa yi asɛm a mede kɔto n'anim a me ne kan no ba o se mi nam na mi gu n'anim ase ne nneɛma bebree no me nim anim gu ase a o se mi di gu no ne nneɛma bebree bi fefa saa nneɛma no o ya we say sika omukonya free shoe factory koye ho letter of administration no sika sai na omo nsa kan mintimi mbo sika ne din opanyini sika sai na omo nsa ko kan ye de omukoye ho letters of administration in fact Satan would buy next canoe. Satan, it was about 6 million. Now it was about 600 cedis. 600 cedis. Now you pay year pay 2002 or 3. 2002 or 3. Because you disconnect your chair, sana. Monseka. Says but all the same, just asking them more. Oh, me fear kaba waton so Francis obaka me cheskanu amo onene nuano enti na kofi wo ho so gini dia kofi seske wo kwaje wo die frame sika dia kwaje no onof oche ano no me ba cha tobo wan transi anche sika se obi die ni ana obi die sika no obi ade na ID card ko ene yi obi a percentage de ma enti wo je wo de me de nani eska baby o na ho se pe free papa yo se wo je wo de obi ade na ID card ko e na aje wo de a di eska bi o na wo pe free papa Isaac ho de o ka kire na me gusa no se odi bia ya ade no na obi ade ne percentage ID card ne koje ne percentage enti se wo wo koje odi ID card koje obi de ne koye ne ba ne de ana DABI sika no opanyini se ono de di bibia anim se ade ne nkrata asem wo so a e won ho animi ho ba se wo ka asem kire me na se bimini proof bia me de ka ho abusa wa asem na nti ense se wo se me busa na ba kofi ba ya we se tobo onkasa yi mu no o se obia de ne ID card and or the koje ne percentage so wo de ID card koje wo percentage okay opanyini wo ka kire kofi se wafa says can be e de akotua wo ba bi wo school enti nyambo akwada ni wie school a wo be hunu kwan abefa so bia ma wo na nya ne kreba kokra no so okọ menua no wo esrem no ono yama tanfo dada bra wanim wa unia ne ya menua no oyama tanfo because oton obesia sase plus by 20 na kiri a won fanya hwe nti ono na okan okoya ono ne ye kanana ena omo from home plan so mba say medin memnua no o wasrem no nti ebe o ba me bisem say da no be bisem so me bisem ka che kofi me no hada dada o kai me now over 20 years o kai me so na dada na no ka kira me say what this kana atwa o ba school fees ade show ba o bisem da na o ko me no nua no wasrem no o ne ya kanana na also o mo ya plan say me ba fra aba ka asema obey no coffee uniform so bafra no ya dance ya na me say we even men was no enti obie wa no ka kire coffee say even all the same back kire say na oba me fie na sa aka no me say all the same sikane kadia me do kan na me no yantwe oka o say asema oka mama sim kuma pa no o say there's no logic me try so me explain akira no say there's no logic in my speech okay Kofi papa say ono wan kasa asem na nkire oda enti se wo say oka kire wa oka kire o say sika say no yi di atua ne body school fees bibi sika de wan to din en enitina asem ne me koya me ne kokan me busa no ewie ye no ofra me na me si o olumai ade no say ya plan ne abaji bibia firi ho wo di entwa ne nyina so krata no fama de mame tia kofi tobo se ye wo sika so se wo kojina baabi akoka se papa yi ese o disketua ne baby school fees na akura ni wie school a o de be ma wa na se papa yi so kase won ka sa nkyereo na ndey wo kase ye ntwa so miwa waka kire bi agata ba na agya kwamia se ye nimguase ma papa yi na wugu no min ko kan kire obi a ono na mebusa no
enti saa time no de say ampa so kan saa kra na wantumi ansi so say bia me de 1 cedi ana 2 cedis ena me yi free scan so de ko tua me ba bi dabi ba says ka kro ya nso no obi ade ne ID card ne koje ne percentage sika no de koje de banga no e different from the koje free shoe factory ho no a o de ko ton chance no nti size kana kwaje no minimum amount enti adenti na ene o ka say we yi scan bi di atua ne ba bi no wo a wo ka sa asem ne kire no we mu san say ne papa yi say na wo yi ya wo di ko tua sa wo ba di bi no ma mu san sa we mu sa di entia oh meti maka say bia that time no na mini sa nyansa no so say me di bisa ne sa okay na woni sa nyansa no na usa enti wa musa opanyini snete krata bi wo ho isi agiri nyina de awa me ho no ye asano do so nana yentumi nka ni nyina na ebusa se snete krata bi wo ho this time say na ye ayi ni nyina microphone gie no mo me sene kata no na tabase na sa wurom o peso gi senate no kra ama asadan tokwa na mempene ma no ono ko lock sika no wo senate asafo ha enti se si e da so wo ho nya mama kan si misra opi ena me ko hu manager na manager se ya kwasrem ko gi sasika no me wa ya kwasrem no we no din ho ko fi kra ne din ho di odika wo ne banu ma no mienu din na ye first no papa no di 90% o yan percentage yo 90% na masa nkwala no enya ne ya ba no ma mienu na ko fi din kura ni sisa la misi but o you papa no kiro ada misi but o chese sebi Mr. Maka won ko school ti oba to ka kire na dan file so two factor ho na edi ye kata ayinu senate no to meni taba se ko scan ho asam no na mo me kata ase enko bolgatanga senate oho na ye krum na enko ka ye nkro na me busuafo ai dimikira ya ka aya bibia na ye koye na oho na tabase even obome obrome atonso ehini anim otofom ofra o samame o seme ye kronfo me bedigi obi garden me nya busuani na ye koya me o kana se mebrebre na me sora kabade kakra na ogina me kira makoje senate sika no ya ko baga no ya shet file no so even mo force so we no din baba no o mo say ye na ba no ma no ya o mo na baba begi sika no na ya ma percentage 10% ya duma ye boso ya fo pa no na me ne ko fi no ya check ama o ya kwaji wa social security but before ansa na bedu fie no kura no o papa ye no ma mi ye ni nyina say ya na mamre kwa so ya ba friend pardon aya aduane hohoro of ekrom ama microphone aba ya yie ne final funeral rice no bra wanim nti sa na ma Mr. Kofi say okay media no me part no eni yan fanto aduane dia ba dia ya yie bia nti me fan say snit no 10% o de ma abusua no makoje yakwaje na 90% na o de ma ama no mane nso aka ho aba pemene because ya me hani you know see sad scan yen to me na sa enkwala no mo we baako no sa passe ya friend adamu wa friend no no se wonko see ya friend na tabase tata na penfo friend no say o maame na wunu kura no we no maame na wunu kura kwa kachira o maame ne nkwala so mo bra ye no mo ansi ho ya tambia samba ho ya from a ya kai dum ka boso no ho omunsi ho nti me ka kire obia se ona ayin so o ya e ba mo check da open no kwaji usika na me say ya se me ko from na se me di ko from na aka asan we ya aye ba kra bibi ba ya ho na ya ko kire so omunsi ho da ya ba from so mo be skento mo mbra no obi agi ni check action boto no open anytime no kwaji usika ya ba den nti se skano aka ho ye ntuma anji enti Kofi wo sakrata no hia de ayede wo misusu me ba tobo uhia de ayede krata wo kra na odinim
Senate nso yɛkɔ according to edin ne percentage me na me force am omodin me na me kyerɛkyerɛ am enti wo kra no abusua no kra na ɛyɛ sɛ saa tam no saa check no ɔm de ɔka ho na nka ɔmo wɔ kwan so ɔmo yudin free mu because so papa amfa odin am enti mpɛsɛ me hu sɛ ya no sɛ udin ni saa 90% na aka ni mu a wo yɛ de ma wa wo de yɛ de papa japade ti ade ntino ntimi fa dabi enyo papa japade na ɛda hɔ no sɛ bi tobo se edini a ɛwɔ so no ɛyɛ saa ma no mamienu na ayɛ se ba akɔ awu ama aka ba akɔ no enti saa ba akɔ no ɛna ɛwɔ the so right so ɔbɛba papa we hɔ saa afei deɛ wayɛ ready sɛ ɔbɛgye saa krata ndi akɔ yi saa sika no ana ɔkɔgye ho check ɛwɔ borga na akɔ krata ama yahu sɛ ya mpasa ba akɔ na ɔka ho no awu na yɛde ama wɔ mo enti sɛ wudi ni ma wo gye de cosnet ye enti wo mfama na fa yɛde menka sɛ mfama men cosnet ɛna de wo ka na asɛm sɛ ni din wo mu no miminimu no ɛna asɛm ansiam ya mfrɛ wo mokra ma mbetena mu da enti sɛ krata ne papa de a aden na ni hu kwan sɛ mebusa na megye ana ade ne sɛ wo hɔ kra eni dwuma bi adi a ba sɛ da hɔ mokɔ oborga na wo ka ho bi meka ho ne yɛkɔ yɛ ka kyerɛ mo sɛ saa 90% na wo hɔ ma hwan mo Oman checking 90% am fan chere me. Ni aka se emma no hwan mu di ni. Ye de. Emma ni di no. Me nyina se ye ne amiensa ene ekoi me na am sister panina me father ene ekoi. That time I ekoi ya ekoi bolega ho epushi koi ne de. That time na sika na bibia ye ready say o se ye ne agi sika no. Hwan mu di na na wo mu. Oh, me de so far me de my ID card ko ne agi me di sika ma. Krata no mani hu se e blue. A green, a white, a pink. Many way you into a dear woman or dear anymore, medium minim. Opinion is sacrata no my share. Out of 4, in fact, any power yan share and you may be ye. Yan share you may be ye. Cratchy, I am a fasudin canka, so you know, baby more pape, dimboni, ubun dimbonia, karma, ubi be by you. Because sa papa we ujitum sawa hell. Ena shoe factory no eye 1 year egui enti se onunya se sika sa bro se papa e ka kire ne se me yiska ni bi de atua me ba school fees bibi onu se manka da o se wo kan a sika sei ena o ka kire o se oyi ye de ye eho ena ada ne nsem ni nyina and snit ye de ye di koye onsam dosu sa wotiasi wodidi bia yeyeye na onim se nipa kro no se bo mafia sese ya kokosi sadin no na wunya wu pe asemasi de na papa ye se update e na no okokoye enti de ono allocate di ma abusuafo no papa we ni trimu ye so de sa mrantie edin ka ho na nkenze so de we mu din e ka ho kire se o mo nka ho eno ye abusua enti se papa na hu se ne mane mo no de mu din ahyem no amfa nhyem no ye 90% de ma emanoma na mo amoye ma no wa amamo no ma abusua 10% a na nkese so o me ma we mo ka preba kra yisa nkrata no ne enhwe opanyin adofo menena na bi be bon komo na miwia abedwafo bebam na ya settle sa issue because anhwe yi a edinsem pii ene beba edinsem pii ene beba ade a ya wo wiase 1 eyedinseye sebe ebi amenye bibi na wo koka wo baabi se maye sa ade no ene wiase on adwen Nyankopon aye ne some star bi to some extent say ade ye ntro ya da bia manugusu ameka say jataba ameka gu ne so na anyi ne ho ano a nipa ye ka kire na ye gya kwa me no ade ne gitum say ene ye de me kan na ye nokre ehu pa nanabi akwaba me Joshua pa cha wo hote say ehu adaroma okay enenso ye hia no kwasem na na bi nupa no na no medehie bi frɛ me ɔse na KROBEA mesi ye ɔse na asɛm atumi o mesi adan ɔse sefres atena ne soa na waya enko ama sesei kura no sebe na adie ehikom ana am so owura ɔse na am se kɔtɔ na bi ni nsuo no topaye ne hye ho fa nsuo ne memene topaye no ode uwia frena ka ho asem akire na anu ya anu akoto nti wa sha ase a wonom
nyame nhyira ɛna wia yi me magye me nhyira yi fa sɛ nhyira ne bi fa matiefoɔ yi tie ɔna na bi ho yo nana krɔbea mɛda wase na makyea watiefoɔ asɛm a woka ne deɛ ɛyɛ nokwasɛm mu a yɛ a kyɛ sɛ adanseturo doo ɛwɔ mu adɔfoɔ sɛ ɛnam yadeɛ ɛtete wo no man baako ɛfrɛ me wɔse wɔ wurɔ no ho wɔ adwaeɛ in fact ɔbɔ n'ani ɛna ne suo asɛm a ɔka kyerɛ no wɔ sɛ kwaku baayie wɔse yɛfrɛ no agya baayie wɔse kwaku baayie bɛrima yi wɔse ne bɛrima sinsɛ ne no ne ka sɛ wɔse me ne wo nyinaa ne ba ada koro ɛna wu gya me mu nti wɔse wɔtie me ɛna wɔfrɛ me ɛna mekyerɛ ne nnuro no sɛ ɔnkɔ heba shop ɔndo ɔmmɔdin sɛ ɔpɛ na bi na ne deɛ no sɛ sitie no ɔno ma no koraa agye sɛ ɔno powder ne bi ka ho ɛnɛ papa no no powder no no num na bi no ɔfrɛ me a ohu deɛ wɔnka nkyerɛ me wɔse wabrɛ wɔse ade no yɛ na kyɛ ne bɛrima no foa na ɛfon ɛma onya akɔnnɔ koraa sɛ ɔno wɔ ba koraa bɛdi ahyia mu nti adɔfoɔ sɛ saa haw ne bi tetew egu wɔ nim ase egu a wade a tie me aduro didi na bi aduro no to baako bi a ne to paye ne hyem ye di nsuo no nanem ne to paye no one wo ho kani atifo mu tie me o oni obi a woni ne di empamguro na woni ne hyia na die dia na ye ne saa ne se me mpe enya me fe se wanu maduro within short time na aduro ya ko but ewuma afia chine yade na saa ba na wo se epe maduro akira kwai enye saa na me pe da bi ekwai fa tutu yade na se no one wo partner no ene benom wo benom no saa wantimi anom kura fa wamante de wo de nom ne mprapra chine efi ni nyina ne na mpayifo se obi ho ani kurodwuna ya na ofisi ewu da bi ekurodwu enwi etimi sura duro no ya anom che obi nom na te no ho to kakra bia wo se mahuri masi da bi emmoa na omudi sa bone no ana omudi unya no omo ho oden enti na da bia metriti yade na maka che se onu maduo na jai kosua ena mokidi so ja aduane we edi a aduro no ekova wontem ekumumuwa wanentem enti misraw infection etiti ni pa bebre obi gari wia na hoke kano oye no ho hwe nyeye ye dia fi na gwidi pa dasani ye chi obo so de bema oye bema ne nantem no ba bia ne hwa ne da no ebule bia hoke kano obetie obo so ne bema no ne muke kano muka ne gwi ti se dia aboa hyem a oka no eye moa no omo wim ete se akokono aba abem omo wim woni beba ho so no na obema no na akaketua bi na ade ye bibi enyeye na afi ubetu ensawe de bia obeba fie no wabo ye de odi ahye nsa se oba wabo nti na wuntim no eyiri eni ahia mu da bi emfansa nkawa no enkachi hwehwe na bi go heba mixture hwehwe na bi go heba mixture fa ensuo no enom de topaye no na wankasa wo no ho kani no onom no obo hu niam ebe pie firi ho atiefo pa obi o ho ensuo pie firi ne bemam mesra wo ensuo no pie sa no onom a hu se ensufi ni nyina ebe pie kese edu hu bibisa ema wo yam nhyew efi ni nyina be pie amanaka original wine no obi wo aso an hu nsuo no asai entimi ni wo ba emfa entimi nyinsen wo ba obetimi hia wo ba but ontimi nyinsen wo ba saa hawo ni bi to so a num na bi go he ba mixture obema no mu nsuo be pi emoa no be doso ama aso otimi atu abo to fa se akola su de oba wontimi nwo menses problem how wayase ekawdwe uyo ho hwie nyeye numaduro ni bi onumaduro no na ompese ubenyinse de abepacho ya no ahwe ho so yi aduro we onum na ompese ubenyinse ya hwe ho so yi na nyinse so ba he no wanfa wonsa nka nyankopon wo bra ya wodi ni pe bia ba asase so oba wo bra pa ho da korokora nyankopon atwere akola no aka omo eba wiase ho enti wudi ewu anyame so mfa nchew na bi mi de number na ma fa ebia wutwam utikam minya doctor number akire nkam ne na di nkombo fa number no number de hu hia me number na me de adwuma ne 0549 99 92 53 0549 99 92 53 oba na bema papa
say yade we to so na say ye kan say na say onfa ni serious a ubetim dia wo ma enkola ya wo mu enka bibi nhemu wo de yade ne be ma enkola no enkola ni bi pose wo mani enkola bi gale wi omo keka wo mu akola bi wo ho a ya wona sebe wo woro no pantia utimi se niema boni upom ma me ne papa na dia wo akola no entimi srew infection yade no yade fon tie me be ma ebetia ma wo be ma adwojo wo do ho kan wo ba na ho sanem ebe na wo twimienu na wunya akono so be ko yire ho ni nyina ye infection mo no na edi sa abone no enti wo tie me a no maduom bi ono ho kani wo ne oba no di mpamguro na be ma mu safo nyina mo no maduo ya be say aduro no immune system support aya e ma wo ho ye den aduro no wo yare wo no bia ma ho ye de se de yade ntimi ntwimfa so ma wo nkwam ho ye den me sra wani die kwa so me tu futuro nwani kono maduro na wankasa obeto me bo se na bi wubuoni enti me sra oba o menses entumi maye no din so obetimi anyinsen oba so menses ensisi so ana emaya din wapa wache unya bia num na bi go heba mixture ya to agudwa so enya dura ho odin ba bia ya to ndro tu ndro biara no ebi ho ubowura ba akominu mu bo se wanya duro ne bi na di nso na nonom to paye no o menses 2-3 years entumi maya me say me di menses mi bo say o numa do na ye careful enya wadwen say o wisu no saa wan hweye nipam ho be say emujja no be ba onti pain obi o so na dwen say ba na be obete entu asiesie no onti wan hweye a wani mbegu ase eye infection doctor obo ade nyagopo boye no misraw obi a wode wadi mu kan say wabini mu me de se enam yade ene be ma watofom nyagopo de acheme magazine kakraka ye dahoyi ka obia magazine fo obia wode woye expert misraw obi organizer obi ye kan say engine obi ye gearbox obi ye we brake eniaba bebre ene kan nyina bom ye ka se fitafo but me de se enam yade ene be ma ya waye mre de me pa cho no de nyagopo de acheme kwa enti wutie mi a ba bi ye tunro etondo yi nyina bi no ba cho betutudwa utie mi a wode tie me ba mo bro no so a mentimi nka bro no nyina e wadodo mentimi enti kakra me de tutudwa no se wante wodie wo ma enya wadwen se honum bi ni ho ko ba bi etondo biara wonsa betima ka duro ni bi wo kuma se ya se atufo no otududo no ukọ PFA Otafuni road ubenya bi ho ukọ Coastal Pharmacy ahosu ubenya bi ho no Osons chemist ubenya bi hap me ya wo pore ahosu ubenya bi Korena Keba ubenya bi Fred Mens Heba ubenya bi Dani Heba Apidan Keba Misty Heba Arms Heba Abrepo Junction ahosu ubenya bi Tinatet Heba Sofulai Top Amazing ya wonso tafu Methodist asonda no ho oboase fo moko smart heba obenya bi oboase tutuka bossman chemist shop ohoso obenya bi honom oboase bossman heba ohoso bi ho oboase mama Kate pharmacy ohoso so ko ho a ebi ho oboase Mrs Adiya heba ohoso bi ho be kwai fojo heba ebi ho ene sehwi ba biani afa heba ya wo Jova Witness for junction so ohoso bi ho Casablanca pharmacy ya wo new swam house bi ho no infection di nipa bi nya ya ye ka nipa bi ho a he me se obi ho wo se wa no maduru wa ko hia ba hen wo frem ya wo se ohu de won ye na o dase asa du no koye ya ntrama no ye ton ma no nenso so wonya mu mfaso anasa abo no ntine no wo frem esa edamase etimi sro me number no me sa de amawo me number no 0549 99 92 53 0549 92 53 Nana KROBEA me say asem awo kan won amanfo frame a ensem o ka fa aduro yi ho no e hye mi nkuran so kura aduro nama in fact ya na eyetrimude kura sa ama obi ato aduro no wasa che me credit nana je credit bi anu aye banda ma me be play de chemade aduro no boa wonti no enti mi so ndem yade esa wade ndem yade egu oba ni mase pampa bone wo ba white ha wo ba onuma ebiyi white ti se
akatoa wankasa behu ne be pia free wo hu wa adwaye ho okay mesraw obi a stroke akye wo ya wokoba no nunum bi obi nan de bia tititiri ne nsa no ototo ne nsa no wo kɔ mesraw num bi entiri no mogya mfam yi onuma duro we ya adanse kese wo ma okay bebe sorry mensa fa namba na mana atiefo bio na bi namba ne 0549 99 92 53 0549 92 53 ida wasena na krobia menso kasa tintin to ponko agro form medase awiai adofo na bi heba onom na de na bi go heba mixture ene ne capsules no aba edwaso na wiai ono no aba besom na wabeka de ye e de akyerew no de aka eye wana muntu a ubetio na wakwa akopɛ aduro ni bi na wa use na we use a ebeboa wo ama ade nyina akoso kama enso ede amawo awiai krache no se friend say kachre say ne last one nam de ama no kachre de ba me Nevon Dark Beauty Shop adofo ne adehye ye de yedwuma ye die no enepa ho asem ene ye ka ede kire adasa na wiye ye kan se wo ye salon owner se wo ye baba wo ye hairdresser se wo pe akade a mu be yusuo na ebeboa mo ewo madwuma ye mu a baabi a se fata se wo de wani kire Von Dark Beauty Shop aha you benya hair dryers ye wo wall any standing ones ye wo salon trollers ye wo sinks ye wo relaxers bi te se mega growth shabata any olive oil plus nail accessories ye wo UV lamps any ye wo acrylic ponders ne the liquids and ye wo pe Von Dark e kira kwan ya baabi a wo behu yen eye kejetia ye be police station no ye shop number eye J1595 and apesa ofre ye ne a eye 059 892 6246 and 0247 133 203 ya Bolivia Enterprise nso okumazi sofo line alignment ye ne multi home no eni di animhwe ena wiya ye kan ye de ahodenuru ewo nuanim ena ye de aye future life enuane no aba edwaso ena wiya wa wutie me na yade binti wuni ahoto oyade wabre ho bra na ye ma waduane aduro ibi na kodi na wudi a ahoto beba de nti ameka kire o se ye nuane isa yade no ene se ye wo vitamins any minerals aduonu miensa ene wo future life aduane mu ye wo amino acids edum kono ye wo omega 3 inulin selenium energy protein fiber asha aduane mu matonchom enti ye kan onipa dasani wo yade bi etete wo bra na be kire mu ne ehu aduane aduru a ye de be mawo na obedi a obenyu ahoto period ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and matuka heba mixture dodo na abo se aduro we nsamrane antenes ye duro no na aduro yei ena se wunya bi na sa obobo a eboa wu nipadua na hoden megina brane ene hwan na ni nipadua na aka kire ne se emoja boro so wo ne so hwan na ne na tumi tatai wanu mu ato awu ntumi ni diuti ebo ga enti na amu ani ho hawo stroke di wato form usisi ya o ya wuni atenkampam wonsabuo mu nye ana wa ye mrempam mesrewo beje matuka heba mixture bi wudi ewura ba bi eto na eduro bia kasa mepe matuka heba mixture se onya eduro bi na se wono nomo a nokre mese wo se beboa wo se wo kumasi ana ba misi heba da ni heba kolenak ni apidanka ubenya matuka heba mixture bi antenes eduro bi no ato. For further enquiries, Enjremu, Freya number C, 0243 42 0005 and 0554 36 3424. And a traditional Dr. Dawood, or no other Dawood about hospital, no, Adofoni Adeshe, Sawobe Kumase ha, a jeso krapa.
enkane edane ana metro fm ni wom no si wo sa junction na so kasemesi wo metro junction se yesi wo sa metro junction ho a amanfo wo ho mobile money for taxi rank kubefo ne aduane fo ka kire o se o pe ba bi asese Dr. Dawood wo no o be kire o se ne wo ho na no wunya si junction ne so a wo de ko ba bi apapa no ne yaguso sa wo nante nusi ma ba ko pe kura no aduru ho na mesre wo se wo ba Dawood ba hospital a yade a atena wo so ache na wako ho ahoto mma no eno na se wo ba Dawood ba hospital a ubenyu ahoto be ma bi wo ho a ne be ma na wu sabe oba bi wo ho a wo pe ba na emma ni nyina abra na papa ne nyanhwehwemu wo hunu ne kofa bai no mfa aduro nka ho wa wo de ya si kire yade stroke adwodwo emojabro so ha wo enamu yade bi no akote hepatitis B ana ulcer wo de ya prostate mo kokram unya ba bedru Dawood Herbal Hospital ahoto beba se won so sabi utumi oba da wo hunsuo ntumi nyem no wo de ye koko ana fibroid ena etete wo ne papa no nhia o si duama yaresa fra no sese ya number ne ye 0244 886437 ena 020 168 1717 ena asaso Herbal Center for yani yedi kubi Herbal powder no aba na sa kubi Herbal powder ameka ho asemi adofo ne ade hye ejatuato onipa da sani pebi yusu eye bema ene se fata wo oba asabi wunim se wukuna ye mrempam wona ameka sa hui kona kope kubi Herbal powder ibi na fama won na se wo de mawukuna obeda wase ada kire se watumi ama na dinkunim wo mpam be ma wa wunim se first na nka watumi ya adwuma kama enso se ye ya kan 2 minutes be ma na ene wo wade animu aye mre ase kontomra ye de akaja obi wo hokra o de ko ba ne ho abu ana twr na ajonsagu jonso we wote de America na se enya de pa onso ade se ye hi aka kete efri kope kubi Herbal powder ibi ya asasu Herbal Center for the abano fa sew sekan no eye boda de a esew sekan anu awuo ano de mawo umpewe na apede ye oba Otec femfia ha ubenya asasufuo kubi Herbal powder ibi na wanya unsuo de ana ukube nsuo bi no na wasabi agum na wakanum na wonom a ubeti wogya no wati ase uba misie ba ne blazer require umrum Colinac ene Fredimens ewo Ashtown of Ata drugstore webu Kwaku Fodua station obo asesmadeba fodwo heba asante bekwai ana wo de baabi a wo bia no se wo kɔ baabi a yentoni bia menye duro bia mema ne ngaze we nsi tumi ya se obo a fresofo na nkasa sofo asamoa ya waye kubi Herbal powder no baabi a wo bia obema won sa aka bi ne number is 0244 166602 and 0243 505775 offers akuma we ya fade akaka ho ye beje so ye no be kasa na ya kire nsemu di amawo adofo krata yi a owura yi ka ho asemo apapa no a provide we ye nim hey Kwame letters of administration no ema omode hye na awawu no na applications a omo ye ewo court ene de kekeka ho ni papa ina ne odi animu nyabotre eno nso enie ena Senate honon so survivors benefit payment advice notice eno nsunie se osha omo claims manager ene tre Kolu Isaac eye papai ya omo acknowledge na application ode koma omo efa omo de hia wa free mu wu okowu wo konfa noche date a wodi wu ye last employer Gihog Fiber Products social security number na afei the omo ye entitled to 1,293,560 cedis
47 pesos any scar omokoje ho check ya obi ade ni ID card ko bank ya no makoje na ye no oma aka no de no krata omo no betumi di akosa aborga ho no eno de ya amfa ama wo se we ye mo de na sa ama no mane omo de omo se ya omo mba ya hobio se me dika kira o se anytime ya from so even papa no ni o ma mi na wu me pa say ya ma o krata say bi omo no betumi di aborga ho omo se me hu lawyer bi sa lawyer no kra no wadum this time me tan hu me be krom o hu no kra ba hu no o tintingara mo o pepeni na no oba na no se de no se sa skin obi antimi giste se esa konkran chom de koba na ne sankrata we no se ne bai se wo pa we wo mfanye hwe fama ne anka ha me by the way o sika no anka mabuo no ka because me bottom di sika no di kata no wa ma me sika mfanye kata okay letters of administration wo ko ya eyiska ba o ka o de na ontu ama na fakrata ne man sa wo mfanye o dubuo na aka ya me ka na odidi matem na osare no ene sheo no ene she me even me man no enka abantene pa betuma bamfie be didi matem o se they make there is no logic look at it even bisan so betuma chiro logic on chiro logic na nhwe aya kwa me brem akra me dase na maami bi meto ntuma bi afre no papa ya asa kwasi adam de ba kwacha na aguba ai Abdul Razak Golden Boy say me kan say we making it day pa Abdul Razak Golden Boy we say we making it day pa dana see bro akra na me sha see won say me say the me kan say we ye obuo ni pa ya receipt so pese be papa ya receipt papa we say papa wa ye o wiase pa be say abere we no senka ihia bia nkra we o ihia papa bia di ihia papa we a nka be boss papa yan fa say me we kofi akwasi udini de akwasi kofi se kofi ni papa penia nka sa say no obe no papa na odi ya woni mu se na ya oliman ibro ke ati fumu wate enei hunana KROBEA nti fa chom why fa chom kwa say wo de scan shisho botom na frifragu hwe the risks are papa we ateki wo nkla we hu no the risks and nkla we ateki wo manka wo de me kama sama man so wo de me wi he risk papa we ateki wo nkla we hu no sanka ye twa ne ka nka nkla we ntimi ntwa wo papa nti asi wo ade a wo ye kwa wudi san nim ni nyina mu no matra ya letters of administration wo ye ka wo ka pao ni nyina every papa ibotomo wo se papa na ka kira wo se mateo papa sika ni bi e de twem ba school fees na mpo se ye no kra nana let's assume without admitting say ye no kra mpo se wa fam wo papa sika de twem ba school fees a boni papa we ye ne de boni pa oluma we ye ne de nana minua na afimu na ne ba no na me hwe mo na minua sika ba na ho kira ba na me so sabi ma me sika kan fo ko twem ba school fees na ma bo me ba ma ne se wo papa sika na ma fam kakra na se mantwa ma wa wo hawo ne sen se manyesika na ma wa wo hawo pa ne sen aye na omko ye ko ye osuru omutaku wo omusempo wo papa isi okobo bosia wo bosia na chiko wi ko fodi nti wo papa ni a ese ka wo di bu kese pa na ma no wo bisa se mi na mi ra ho wasi enti mintimi bisa papa ja pa dia na mintimi bisa papa ja pa dia na ade ne ko wo so di ni wo ade na wo so open udi ni nti wo papa ja pa dia nti wo je paper na dia ye den ba oni ma de one ayi ewom krata we ya papa ne koye ye no ehun receipt ni ade nyina be ono ni din enti akwara yi all person krata ni bi no ono so wo ho kwan so obetumi akoye the letter of administration so na de person de koye no ade akwa claim dia pese odi claim dia na odi akwa koye enti we papa we make attention man fa man no ko papa ni sika na odi ye opa won tue so pese ogia asumdue nti opa on fa man na de person de ye fa abona hawa yen se ne bo sa abona wo se won hawa won se ne bo nda papa no odi sika he
o di ya o he asem ba ko pa o ka chan say enye logic no e na ahye papa no se me boa wo de bisa no enye logic sesen wono wo dina papa nim say papa asem a o ka chan enye logic meanwhile papa wo to de nem wo di abma wa bia ma wada asan de wo ko to adwuma na nti won fa oni anto bibiem po say papa wo mpo na manya me say no adwuma me de ye se nei se wutimi to bibi edi a wo adwuma ma wo ye nim a papa wo ya nti se ka wo tena ase na se ka wo ho ano se me papa de pade nti papa wo onyo papa se bi wo papa si dan po na wo papa wo ya die mpo a nka je se na no ne be kasa mesrew wo papa no se wo ye wo boni bi mpo kura jamanika na wo koi panachew na ya obi a wodi omu bia na efu mu na wo san hiraw because enam no so se fe kapia papa wo ya wo ye onwa nka se na wo twibia wodi dwa kwa na ko papa say dada de wo ya no mitije ba enyem na sopo wo no ho sika no na wodi ni mo ba wo fo so ya di mu be shemu ma munya bi mo ko je no wodi ID card ko je wodi ya wo mani bi wa mani bi na so nei hwe de wo de papa no okay mo na mo mani pa nya papa no nipa nya papa because papa ye ho pass kan nipa ye ba mo ni mu say winti nipa nya papa okay mako meta AI 7% me share meaning of logic the study of correct reasoning say ojini ye enti say if it's not logical it means that papa we won ye enti onya broken heart a odinya akwada amenam de otu adwuma mu o ka kire me say menwini ye de kire se bagimi wasam na aka kire na makohwehwe mini na aka kire odo asam na so wan busam samekan busam wanka asam no woka ye ba ha mu busa nyina ya wanka asam ono no kan ye no o me ma o kai say you hu ani tobo e asam na busa akrate tobo ma me ka no kro bi fa kire o enya me na se busa o me ma wakonya after sa papa ne ka wie ye no o ka say enye logic enti ewom yi hu ano ala na wo wanka de zo busa ba sa ofie wan kire no ala no wanka mo mi wo ho bo won kro metimi de fa no wo ni kro tobo krate tobo ora mi manim ya nya sa ni o ma we ekwan ya me de ma no ma ni bo ni kro no sa kwanya na obi na me de ma ho enti bo won kro wadru mpanyin anim bo won kro na wo wan to bi anyi asem a wo no ka no a wo be ka kire say me na me musaw e ma won ka sa asem no na won kro bo no na sebe won kai say papa ne ka sa asem na enti wo de be ba batum so ka ya na wanka ke sabe na mbusaw ana bre na mde ma so bo won kro no nim sam de ma sa fa ye dai matiasi acha me manka ya facha oba de achia me pa cha oluma men ka hwe biem die din kan no abrantie no se wakan logic nto na on tiasie okan bi ne die because en kan nka se me pie mu na hu se ema okan ya wotiasie tobo ma me kire wade bi even ahaya akura no de wa ye se me ma musa de logic ne so okan ya na wanka mi wa mama wo kwan se bo unsu nkro papa yi bo ni nkro no de logic ni bam oti de o kan ya se onti ase se di asam na be so okay ti akramate wo de na se ena me ka se o kan ya onti ase ye keka no kan bi sebe amanfo na ekeka ena ebi a wo kan bi edike beduru ha no ohun se enya asempa no kan ye no wakan ye na ko se me kro ne na twetwe abeduru se kura ne so ya won kan me pa acha obi a won ka sai mu a wo se papa krata ade ma me krata ye we eno na ye me ya se na me hwese ne nkasa ye mu no obehu se bia papa mi ntumi nte aduru se ya e bi kura no a me pa ne chew obi kura tumi ka se ma kan o me nga yo mpa chew but still tumi se krata ne hu hia ne se obeje krata no ediefo ye hwese papa no na nya se bia wo ye e bia manager bia na so wo ye yo security o na yenhwe nantes security ene kura security se no sa ho men kan watchman okay Matthias ampa you can write a report ampa ye kan say me wura film me say security ne watchman ye pe watchman die ni bio enti say na bosom ye de man na say ne ye bete no ene emu aboa ho ene aboa no akonye sika kesi ye kakrakra Matthias ye ebien le se Matthias ye
ɛne sɛ de nantwie nya ne mpɔmpɔ ɛbɔ no saa na aboa ntontom nya ne mpɔmpɔ ɛbɔ no enti ɔno so yɛte no yɛmusa sɛ saa sibire no na sika na ɛbɛyɛ sen a ɛnɛ krakye a watimi ɛyɛ adwuma si fie na ɔbɛpɛ saa senete ɛyi no a ɔsɛ pa akɔdi papa bi hɔ yɛ abrante wohwɛ so na wo mmɔ bra na wokɔtwetwe wo yɛ bɛpem saa bere yi wontimi nya ne ho bi asew me papa krataa enti nsɛ sɛ ba krataa wo papa krataa no wɔn mu wawu krataa ne deɛ na ade bɛfi no so fama na ne ho ntɔne sɛ ne papa krataa fama na nso tɔwɛ krataa deɛ na ɔde bɛyɛ ɛyɛ ɔpani ɛyɛ papa de wɔse wanya broken heart enti ɔpani wo de dibem ɛnkasa wonya papa bi onyankopɔn ɛne tua papa na dibem no de ma no wɔ hwan din mu me na me de ma no me na me ka kyerɛ no sɛ onni bem ma ne dibem ɔnka fra de asibia na ɔmfa nkyɛ me sɛ krakye de sɛ ɔbɛgye atom sɛ wɔnyɛ ntumu wɔn de onya nyɛ ntumu ko de ɔn sɛ ne papa nkrataa ne hia no ɛfiri sɛ obi papa wui wɔanyɛ obi anso no mu saa bere yi ɛnsa no wɔweɛ korɔno na wɔbɔ wɔanyɛ obi kura anso no mu sɛ yi saa bere yi sɛbe ɛne adwuma ne ɔma wɔyɛ nsɛm fata deɛ wɔka ne sɛ gam papa engu a ba we de owu yɛ ne papa na ɔnya obi aso no mu ama ne waka kumase ya sɛbe wɔtimi asi ne fie ebi kura papa no ankasa wɔwɔ na no wɔyɛ ɛyi no wɔnsi fie o papa no amu no wobɛkom no papa no mu ansi fie ɛna ofiri mu na wo ya bɛhwɛ wa mu wɔtimi asi fie o ɛna wo sa akwadwo papa na sɛbe we bia wɔntimi ansi fie no ɔno ne nkrataa ho na wo kɔ akɔko enti eba yɛ oka nyina na mehwɛ sɛ nka ɔbɛgye atom sɛ dabi me papa nie me nua pani nie me ntumi ti de asie bia enti apro sɛ ɔfa sika ne bi hwɛ ne ba enti na ɔbɛgye na disika na yɛde enne yi kura ne sɛ ne ɔwɔ manketwa ana ama na bi na ɔpɛ sɛ de papa yi a wuyi na ya nka best school fees ni ade anka ɔbɛtumi afro sɛ bra ebia me school fees ama nka wo wakutua ama wɔ mo we de wabɔ bosia bɛ sɛ 204 no ebe 20 years no ɔbɛdai ka agye na ade ayɛde ɔsi wɔ mu ka no obetua ɔno nso hwɛ a wɔde ahwɛ no yɛmu nkontanto ho na ɔno nso ntua ne ka so na kwade wo kan no ano no ɛno na papa no de bae ba me de mesre papa no de asie bia no onyai no mfa nkyɛ no mfa manyankopɔn na de nyame bɛka no ɛno na yɛ no korɛ ɔtoe nyame ahyira no ɛyɛ ade a papa yɛ ntimi amɔbra enka me wura bɛho ne ba sɛ otimi hwɛ ne mamu university wasi ne fie enti de woke nto dwen sɛ wɔte pa akwara wei papa fie a enke ne ya ngontu no ko be pam ne se won kon fie ne we de nyame adom watimi asibi enti won fa ye no nya arekyekere na wonya bibia ma ne nka enam ye ne so ene nyame asira mo ma ye nhwe se bia de wo kai ana de kwa me ka ye no ebe ye adwuma mo nye ko adwuma ma me mo wi a mo nsan ma so sante ne sisia pam cha mo ne o mo nsori sisia na ye nhwe de ebe ye adofo fakrata ni mano why famano Royal U Life Enterprise for Agombia capsules na wo de aba no mesra se wunya bi na wonyusu ya yusu bi sese ya se wo ye bema waduro nie Agombia capsules se sisi ya de nti wuni ahoto se bi wuduru mpamu a pew 2 minutes ona ada ho no wa ye mmere ni nyina ye how out of se sisi ya de no nti o bema de ewu hia ne Agombia capsules se wo ye oba onso wosisie mu haw wonsabuo mu nye da bia usisi wo de ekona kope Agombia capsules na oba onso use bi enti aduro we so ye oba oni ukuna mu nyina mu use mom oba nom no na be me nom Agombia capsules se wo ye de se bebo aba bi eto no bia no mokwa mu benya bi ye number ye 0244 946525 and 0277 454288 and a pest care for or makeka wo mo ho and now we meka na me de akyerɛw sɛ wo ye obi asebe wanya asikyire yade wo ɛsen ho hawo wa ye mmerɛ wo mpam wo ba mesua ana stretch marks oba be ma age unipadua fa wo tomi wafu ɛso dodo brane ma flat tomi unipadua no wa hu sɛ menua ba wini to me pa cha okeka ho na nya de obetumi ya sheki wate ni nyina pest care for ena ebo awo awo ho aye wo den ana wo cholesterol wo soro wanya namu yade ana adwun so twamu hawo asthma na etete wo se wo ba pest care ahoto aba kumase ya wo bantema ya bejiru an about medila building no echi ya number ya 053 012 2500 ena 0268 477660
out of former pon and I would have dear munchi uncle happy birthday to you Madam Abigail Insia from pon and udin or your assistant headmistress our forces kg and you are +1 today Mama let any abusiani in ask ma happy birthday yango pon shroud na onye okese out of for Dr. Kashiaba be ma 10 gram wa ofe o di dwabrim ebe to aso makrao